One eye bi ba ye fie o me na mo so awuye ema abusan nyina be hia ntimi ofre me ema ye nyina ne di nkomosre afiri ho de ya ntimi nnuane nka biem Akoma frena ode adwuma mu namba frɛ me frena se ne na o si ne metie no na asesa ye na asesa asa ne kasa eni se ne o si ne meye no ono ye sen ye ni hobi ntu na Akoma na emfodi na me ate ase Akoma na ma ho te sen sister na ayi wo ma no ho te sen ya mama ha ebra so sa Akoma mu nsam dwumadie ye de ba na ye de ebesomo ene wuko September ebobo so me no ne de to so aduono afimpinom ene aduono emiensa twedi ampon de achaye ne nso wode yankwa achaye ne ayeso ya ba vim vigor ye de Akoma mu nsam dwumadie no esomo dwumadie yi enam onua TV so Rabbi One TV or Sacrom TV and Papa B TV Facebook Yadamu Live Akoma FM 879 YouTube Akoma 87.9 Adepa Information Center FM Media Ewokochim Big Love Radio Yadem Ewo Spain OPD Radio Ghana UK Ghana Radio Yademo Ewo London Afei Nanabebre Information Center Kumoboduma se Atija Ewo Joso Abenase Empabwafo ya muwa tonsu jom yenimse mwaye ready ya dwumadie mu nyina da mutietim Akoma mu nsam fan club for ye chacha mo papa baby awo ya wo hwe dwumadie etie bie enchia eko edi amaun midin ade ama Serwaa Sarpong mene nanakua koko Pastor Julius Naba Evangelist Samuel Mensam obapa akosua sikapa an ye nyina ya kabom ya ye de dwumadie no eba abesomo ni nyina da makos ena esi ne na so makos ye chacha papa etiefo afil papa nche na wono akasa wo ba na obeto adwumadie no esom eno ti ene so ya ba ya ne enua ba bi ebe twetwe nkomo na ya hwe ne nsem a wode nam awiabre obapa se why you ready pa ene mame vim wodi ni say Vaja ya from Abigail or Palebia. Okay wo fi hina bae Me fi Madina Estates. Okay dia na do nam Area de boko so ya boko sa me ne Blabi ya friend Richard Tony Ahleja ene medene ba ha se nia nti a medene ba ha ne se na me wo me bra no mo ho me wo me bra ba ko ho e wo Madina Estate ho ana ohun me na me sua adwuma ana ohun me ehunhun ni mu ana o se me pe ana o se ope me na me pene so nti pene mu aye wo ho na yinsen ba ye yinsen first one ba ye me wo ye me nya na o ye be ma ana second one eno de nyame anim no kure ne no ne mete ho kama pa boni bie anim nti second one ba ye na me koye me yafunu nyiye na me ko oja me kwan na me ko me maame no ho me ko wo ye no so nyame anim no kure ni wanya me boni oye ne e wo se be ma ye ma oba bia o hwe me kama nti emu ho no na me ko 4 months ana ne maame e de nkra e ba say sisi a no me ho acheche kakra e wo se me ba na me ba hwe be ma no na be ma de wonja ne hu sa se obesi ne niama na didie mu ni ade nti me mbla ampa so me maame no mo te nkra no won amfa anye we ana omo ja me kwa me maame ankasa akura na de me ba ne ho na obeja me kwa nti me maame kwa ya na nche ana Richard nankasa ne maame ba ye nti oba ye ni mu no yet ho first day yet ho fine second day yet ho fine one me bon komo yesre afa de akọ 1 week ni mu no na afa na ye se ntokwa one day me ku ifi adwuma ba ya me mfa ne se me mani papa me nka ne sa because on wale me ye me mani papa ifi adwuma ba ya obe wo hye ne nsa onidi wa abonten na obi sa me Abigail meduane we hi na me so enye wo na aka kire wo ma me se wundi di wo fie no na ade aduane be ba na nyame ani no kure ne bufu ye pa nti ya me de minimum say my no aduane nti no man kasa minimum say from so ma ye nti me nkasa ti eja ode okom na ode dae e wo ma anwumre no ene anene ba no ne maame no ne ba no Richard no ene wo kasa ya fine osole akwadwale ahomachin ofisi o ya driver ni osole ntempa by 3 na wasori nti no akwadwale ne ho na mehu sa ne maame nso wasori wakogina ne nchen wadware ho one ne kasa
nti me de ma amfa anya asa so obi ne ne ma me de anya bibia na wo de wani ebehwem nti agya mete ho me da ho nti okọ no na ọka kire me se ode sika ma ne maame se me hia bibia me mbisa ne maame no mfa sika ne maame anya me de ba okọ adwuma ni nti no me mpese me de ntokwa behia no na agya okọye nti okọye me nso me ye ne ameye e wo fie na continue e wo ma na ne maame na nkasa akodi dwa na wa ba be ye aduane ekoso na me frɛ ne se Richard da asam na ekoso wo fie ha mo ma me nti bi na me kura mpo no me hu sa de we bida me bra no me so me wo nuano me ma bebre me ma me ntumi mfi nsanwom emba me bra no ho wo fie amenu aduane enti bi ma me bra no mo yere ema wo ndi enye yesa na de nti na se bribi ni se me ye bribi kura na se enye woda fra me wo ma me nanim na me hu ni ekoso ba wanye adenti na eba ne sa na nti no kwa se me bufu ye pa na ja me fa me ho adwene nti me de me te hwa nti one day anwumre bi opon adwuma baaye ana obeka kire me se onu po wane me ankasa ya deda hwa omo ye wefo na me so me ya kan ni ya te deda me deda hwa ya se me deda hwa na won so woti wo di nkomo ani me hwe kasa imu aye din na ma me ne tempa no so ode ne nsa kire me so de ne nsa kire me so de ne nsa kire me so ene kasa ne de anya asam kete o nse kasa de se wonte na so obi di yawa the way sign no obeye no ubehu se oyew ene eja me de me ye nti wo kasa wie ya na ekobo be 1 na me ka che won se maya ma wie se maya ma wie ade chi a mo de munja me kwan na nia mo pese oba na mo pe na asem no one mo metina nti in fact ade chi ye no me ba CMB ebe to bag na me ni ekolak wo ho na me betoye na kasa ni nje mu na okoye eno ohu se ma boaboa me ni ama no a ma ye serious se me ba abekọ no ene ntempa na ana maame no okoye na okọ no kasa no o ne ba ne kae no me mante eno nkoda okoye no na me nim ni one ne ba ne kae no nti me ni nya issue kakra ana odi akwala satam na akwala no 1.5 otu anufu ano me ni nya issue me frɛ me maame no efinsa mo bae ye kan ya Richard so onfa akwala ne maame ne nanfofo kan ya so onfa akwala ne maame enti no de me akọ ne kawo na ho oya driver ni e wa America House na me di meka na me de ne ko papa ne ho nti papa ne tepe na ofrɛ ne se Richard bla faka ne besi ho na kofa akwala ne fa bla na akwala otu anufu ano 3 months 1.5 akwala o ntwa anufu yede wontumi fa ne nko onidi bibi kura beye no yale a wankasa na wodi usika betoire ene meka no wamfa asam na anye wi odimirika na okoe no kofa akwala no na ode ne baye to ade ne baye issue saa ne ye wom tene maame ne ka kire ne sei sa me ne benya asam na me de ne bekọ ne kawo na hode a ene onkonko ja aka ne nsi ho ana ono nso ko ja aka ne si ho so ko ja aka ne si ho na che sei me ne nya asam a me ni obia mekwa akoka kire ne fisa me maame no mo ne me papa no ma omo wo me na nkasa kora no ombu won ana me bla no mo kora mpo nso o mfa won ye hwe nti nyame anu nukure ni na fe mani da so nyina asa se sisi a wakoja ka na si wo se me ni ye issue ni target ne maame target ane se oni mi njai na jai no oni mi jai no nso no so oji akwala ne fi mi nsem a ena di awaleja ne beba se ne hwi ni mi ho nti one day me ne te ho aduane ne di ondi wo fie but oyi mi sika correct di man nti one day wa me da fie ne ma me ba ko ye no no start say on da fie me so na emfa me ho nti one day ofi kromu ba ye wa me da fie ana oba ya no pana na me ne me ba no eto ni obeka ne say Abigail me pese me je Regina na wo ko ma me no mo ho na me so me de Regina ko ma me ma me na me so me betu afi baby ayati na wonso kọ na kọpe bibi na me say na Richard sa sama wo kan me menti ase o se bibi ni kura mpo na wo be kọ anasa wo be frɛ me atena se na ma ya frɛ busuafo
na ya ye bibi ato ho se mate ase ansa na wo je wo maame no wo je me ba no Akoma wo maame na prako pa wo ka sai de wa ye bi da nti se ya wa ka kire me de wo betumi nso aye agi akwala me ma ho odin ya ahe bia wo tintin mi anasa akwala ne si wo kora na wo fa no na wo de ne kwa mentumi nchekire wo enka se fa akwala ne mam because wo ye be ma nti oka apɛ na me frɛ me maame no e won nsa mo no mo si da bi sisi ana wakɔgya kaa na si hɔ ne maame sɛ ɔnkɔgya kaa na si hɔ nti wakɔgya kaa na si hɔ na me nso me nim baabi a na abusuafo bia te minim wɔn but me nim baabi a ɔmote nti no me sadia ɛne me mfa akwala ne mbla na bibi ni a ɔbɛba nsanwa mu hɔ na waba na meja me si mu na me kɔye sɛ ɔbɛba so obeba me papa no ma friend Richard buom mpo se won na ewo me no ne me awo eneja me so me te hɔ a akwala no onko school onyia na onyi na me kra won so eni se sade a me ba be pekios bi ato e won kran ha no sei ba bia yete na area hɔ no ma na mako start abrabɔ no na me ja ne life ama no ampa so me ba ye na me best start me nya bi to ye na me start abrabɔ ti mi wo me mfra no na ekobe 3 years me mfra no nti one day bi me wo hɔ na me ne me nan fofo girls bi ne wo hɔ me wo hɔ ba to say 12 o'clock na me be hwa me ti so obi bɔ punum gbangbangban na me nan fofo no mposo a obi bom na oba akode na onimu no onimu no we dada na ya ne na ti yen area hɔ dada ya na o si Sister Abigail enye red na efra wo na Regina papa na efra na me si me de me nimu ntimi nsɔre na ma te pa but na me pese me sɔre na o si o eyo no nti no me nsɔre na ya ne ko bie gate na obi sa madam for ya ne say me da so te hɔ ana say metu na ya ne so me da hɔ me da so wa ha nti me na me da hɔ na nsa na me sɔre na bobe ti say 12 to 1 midnight pa me kura na me suro because me suro say obetu me de bibi kura abɔ me nti no me kwaye na me ka che madam for no so on hye da mbegina gate na no na on hwe ne yekoso na madam for no so baaye nti o baaye no odi nkotodwe na baaye so opa me chew waye me bone pa na waye akwala ne bone na anaju we de oda ontumi nda na akwala ne sunsum ejina no so nti opa me chew bone bia maye bia me mfa nche no no me hwe akwala no no hwe me na me si yo me de aja me ndwene ne ho adwene bone bia se bone na eda so wo ne tim ane ma me de ma no no eda so da ne tim nti me de oba wo ne be ma wo na waba ebu nkotodwu a me de me ni asem bia aka nti me si yo ya tetetete wa na me san fa ye fono na me fa ye no na be ma ne say me call hospital o mo se o be ye mo operation in fact na me suro nti ma nkɔ na me se sesa de a me kwa wo pahene no wo me ma me ho me wo no ofie a ma nkɔ hospital quarantine se we nsu aba na se na ekode a me kwa akɔwo no e wo me ma me no ho and then de oja me kwan na me kɔe me kɔdu ekura wa 3 days na awo na kan me no ma me no oje pahene na wo no ɔno na obeje ma wo ɔhwe nsuo na eba na me wan kan kyerɛ me because oso se o ka kyerɛ me a ebia na ehu kura ampo no mafimu nti wan kan kyerɛ me ma me nso anaja odidede so ye din pa anaja me kɔ wo bɔkɔ na me wo ye no nso na akwala no wafimu wo me yam dada wo watete kura dada na oba eja me ye nti bitete wa na ye frɛ no wa ɛno nso wa amba nti na akwaya te sɛ me oni me nya issue a wo frɛ na omba neja me samba nkran ha me ne me ba pahene na ye bebo ya hya ase ye bo bla na nti ayete se me nkoa na me da ho na me nanfofo no nso omukɔ nti na aka me nkoa na ye ti prot no so nti ayete se oba me nkoa ni nti no na wa be for so me na one me ada oba no wa David nyabotre nyabotre kura nyabotre nya fast fa me ntwam ose me say I say me nko na meti ni nti no oba na wa be for so me na one me ada o ya ne sai o say
bema wo ne na wo de onye owo hu bi foforo na so onye bema bi a e bi a wo hu no foforo o se wo ne wo beda nti so oba na obefo so me say bi dabi so de wo kan de ne anya force o dabi o so ne wo beda anya force sister wo say tie nya botre wo say bema ne na wo de so oba ho a enya fe na mo be pre bibia etimi aputu to you say enya force enya sa na me kan no ba nia me pesa convince me de ntia wo say force no dabi me say dada me mama ntie wo ase so anya me I put to you say one force so eya force kire say ntia me kan say eya force ne say say woni oba be da e bia obe krokro na say bibi no on krokro no wa chechire Oba chichiro odi ahoma chichiro nza no na ahoma chichiro but oba for so me sa me so ma ho odin ye ahe bia oba pa sa wutuwe ya oba tasi ya wutuwe oh say nya kasi o oba eti sa nya ono a be ma bia me ba minim say ya repeat ema ende ye wo ho but sa anya wo bayi papa Richard ya ene koye obi fufuro bia sa de oba bia wotimi force winka sa be man benya ho kwan sa won se ba bia na me wo no me nko na me wo ho ano de waka ni pantamote kakra ana so oba ho nso na se wo keke one wo beda na wo keke ma obi ba na so obehu se be ma we na wo ne ne hyeda mu keke mu kurampo no omo ba yiya o kire se obaka so na me kwa waje na na kwa so onyin ampa omo ba yiya o kire se wo ni be ma no adenti na wo keke mu eti se be ma kurampo aka kire wo ne se one wo nya hwi o obetumi aka nipa de ntia na force no oba ho be time be sa na ya no oba what say midnight 12 o'clock opon adwuma ada opon no safo nem safo dem na e bi oba no o disca black akwala no 12 se tam ne de no o hwa akwala no ntia na dwubia 12 no aba enya da bia o force mpendo do say one me da ba ko pe me ne nda sa me ne da ba ko pe force na mpese me hu se ba ko pe ya no force carry on achebi dabi una obisa wasi ya won shadros na ba ma so na obeda dabi na so ba ma kura wu nimu no so na obeda na oberepu a wo hye jeans kura so eti dey din kan for so na o ayo ho dan me ba dey din kan ya so oba ofra so oba de ofra me sa oba ana na so shata de be o se me da me shenika na ba ma na me dabi asa no to bu na yi ano ne enko ya ni me say oba no ofra o say me ba 12 o'clock no ebi wo ho a me nye oba ofra o say oba ebi enye ni nyina na ofra me so oba me pe force sem no because I charge mu odu na de bo be me yo me pa kire say force na me kan say force no enye de bia na oba ho me pesa me hu say to gina ha say na me say ye be fra ne ye be bisa no aha eti da no asa ye ba ko pe no force wa oba no ofra o say oba ana me kan say all frame me so oba ho a me nim say da you wa frame me so oba ho it is that particular day no on me nda yeah no mama me say that particular day no ofra o say oba ana me kan say so oba no frame me a me nim say ba oba on me beda ana so on me nda me say sada na wo for so wo no wo ba wo frɛ wo ani da bi ana me see me one say ba no oba at times bi wo ho ofrɛ me ebi wo ho a on frɛ me ana me so ofrɛ me a question on tiase o me say sada na wo say ofo so wo no oba na wa frɛ wo say oba na wo ya wa say oba na me kan say me tiase ni awo kan na see o but me nim say that day no ofrɛ me say me mbra no oba no me on me beda ana ba na ya wa say oba okay eto oba no eno odi scan 12 o'clock wo hwe na nim awa ma no ba 12 o'clock no da bi o wan say adwuma no ye driving adwuma on pontem nti no da kura hwe ya na ye bisa we chese me oba ade bi wo ho no mu a odo ne wom ne de ye gitum obi obu ni nsa o man ho kwan na ne kunu ne nada aware ne sha ase egu na enyinya afai no de kwabo charge ena mebu mi nsa wone meda ena oba ena ofo so me ezo bekom na emu mienu nyina ena ofa meto ezo bekom na emu mienu nyina ana moji tu mu na moye mu ade eti ne ebisa no asema wo kana ni bere wo mpa eti ofo se wo wanya ntum no ofo se wo to aso e nti wo say me ne nda bi wo ho a be 6 months 8 months be 1 year kura no
na bi a oba ho a o say o munje mo didi ska na wada ne ho na okọ enti so ofo so me no ne me da pe na my yinsen enti the second one no ne me yinsen bi mu no ana me yafunu nyiye eno so me call hospital no omo so omo be operate me na me sansuro enti ma nkọ date na doctor na ka kire me say membra na omo operate me no ma nkọ na me suro nti me di 3 days nti 3 days na chi no ana me hu say nsuo ogumi ti nsuo ne gumi no na nadwo na me ne madamfo bi ana oso ankoja me na me ne ko nti o hia ye wo hospital rich hospital ho ana ye koye nti ye koye na omo hwe me no omo hu say akwala no ono nso afi mu but won anka wasi want to me nwo nti no omo be pai me nyaja eno so omo pai me nti omo pai me wie ya mani so te me no ana omo ka kire me so akwala no wa fi mu me de menya hwe for the second time sana first one atitia ka oyema mano asai ana second time so eno so akwala ne say free okay ana me ye me so ya ne so ya tete ho sa ya tete so ho sa na okay abusia haya Akoma 87.9 FM Akoma musem ena yade so mo ya ne Abigail Oparebia ena esinkonwa so aye twenkomo abitoa so ai enti ya no so ya tete ho sa na ja eno so one me beda ye ena yinsen samba eno so force biem eno so force sa ma because efidie we ya me kasa wo so e fidie kase pa e fidie kase ntimi ntimi antro eno force wa so no anyam me ngu na meba o force wa so no anyam menya ne da ba ko pe na mayem because me ni ba ma bia anda na mete ho mete me ma yesa me ni ba ma bia entina entino me ne da ye na meyem oye nti me ne da na me yinsen ne bae na che se third one ne nti e bae sa no no so me yafunu nyinye na omo so omo be operate me na ma call first one nti me hu the way ya esite nti ane de man pepu miti time no so pepe na ja me call ye na omo operate me to omo operate me na ja ane de me nyama me ba no oye bema na ne me ka me ntamo say se ne papa oboni o menya ba ko aka me ba be oba ne ho de so kosoro ba foma enya ade a metumi ne na atena bio so be ya me ho ade kura na mentine efise ne amahu no enya ade a obesen asesa ma try ne say e bi obesesa na nka metumi ne na atena no onsesa nti eja mi wo ma na me sister baba ako ye friend Jo oya trotro driver no oye adwuma no se manfio omo frɛ me manfio me ne oba betina na me se obra na me kura mpo no me ni obia ente na me ne Regina ketu ayi nko anso na ete na me se me nko na me tininti no Richard ba na wa be force me na me ne na ayi nsenti o se wo ba bla na me ne ontina nti me je won omo ye mienu one ne mate me je won na me ne won tina ye ti me ne won te ho a be te say 4 months 5 months no na start say osan be ba ho osan ba ho biem nti oba ye na obeto say me ne me sister ma no esan wo ho no onya kwan ene me nda no na afi ntokwa ne san start ye na oba ye na wo kura mpo no me kwa kofa wadanfo awale no ni nsem basa bi na nyame anum no kura ne wa ya me atwa mu no ameme nti me so oba na ode ntokwa ahia ma me ni twa so pa because ne wa ya me no se nye nyame ene wo ma fa na nka me wuye nti man fa spend me so me ni twa so pa nti ohun se si aba bia du no enye ade a obenya me kwase abio mu no ene ono so fa ne ho adwene nti me de na me ton kokko ho kwan ho Emmanuel Villa kwan no ho me wo hwa na wande bi na danfo ebaye na setam no na wagya akwala ne hwe because onya ne me ndanti no na wagya wo mo hwe onba ho onfle yen na me ton kokko wo kwan no na wande me wo hwa na danfo bi ebaye ene de we ntimi ntumi nyi no to na obeka kire me se na what is ready our wale ana na me se o wale we hia na so wale wo baby o wono na me se sa okay fine on wale because me de makoma mu de me mpani biom
obakura no de sikadan ma bakura mpona onpe me mpani bi mfi say obema wone nete no yiye a wo maame yiye a wabusuafo de enya ade a mepani bi bai na me bota ya ne say menya baako aka me ba ne ho keke nti Awurade ya madom a menya baako aka me ba ne ho ne de menene ni asembio onkonkwa wale oba ne maame so onwale na awurani no onkonkwa ware no na me so nya me ya madom a me nse ye de me nya me so ne me so de na ja me so me kasa nti owale wie ye no setam na ekọ 4 years mu ana me wo hwa one day no ne me bla yele baako wo frɛ no Rose me wo kwan no ho toto kokwa anopa bi na oba ya no kita 10 million o se Abigail je na me say na ska we de efihi ana na o se je me di ja wo kwan na me say wo di ja me kwan sai den yana na school no mo kra mpo na wo frɛ wo say ya de ka wo ho bra betua no wan kwa ankotua na kwan yi hu a metoto kokko na wo hu mi ana se wo hu mi na me wo nipa nkyɛn na me na bola so na me ngira kwan ho na wo fa me nti adenti na sa wo mpami ana sa wo tumi ne minti na bioma wo nkonko ja me kwan wo mfa me nkɔ mabusuafo se abusuafo mo bani ni ene de ɛyɛ asɛm ka because wa anwale me nti me fa ne sɛ ɛyɛ boyfriend girlfriend but ɛyɛ asɛm ka na me ka ana ne de odi ska ne chairman sa na me ka chairman so oni bribi ya de ka ɛwɔ school num ama won afrɛ na wa amba nti no 10 million no odi ma me no na me de kwa kotua tetem ka ede na ye ra first time mu na chese no so e ka beda yen anim setam kokko no madam na enkwa anim saa nya menya no na ye di me ne me ba no efi say no nhwe no biom nti nya menya no na ye di na me ka saa na oni de oja me ho na okoye nti me fra me maame ebo na mane se na Richard abeye den abeye ba me ma ka kire ni pen say sika ne de be di kotua e ka no nti no ma enye na adwene se no e na odi ja me kwan na me de metu mu adwene mu sa na me na mete ho nti ya tete wa na me ba yim kitu ya me kitai be 4-5 months ni na me yefunu nadu nti me yefunu nadu sa na me sister ba na oye driver no one day me wo hwa na oba ye no se manfio mi hu marriage no mo papa e wo traffic mu no say me fa 100 cedis no en fa mbro seta ma me ka say madam na nya be 5 years e ko 6 years mu no di 100 cedis na bremen in fact nanka na bibi ya ye me na me hu popo bibi ya ye me bri na me hu nyina popo me say nti me ba ne me sister ba ne hu sa no se me ho popo no e ho no say manfi onya abotre nti e ho no na me sister ba no e ka makoma e to me yem na ocheche me wure na me friend wo phone so Regina no mo papa na ya Richard no me friend wo phone so say onimbribi ba bia ogina ye na o senis ka no e de maame no onko gina hwa na me sene ni sika e den e de amano nti in fact ma amfa ye enda so e hwa na me ko sene 100 cedis no e de man no na mbisa ne say nti o pa kire say Regina isole anopa odi 10 pesos Everson so sorry anopa odi 5 pesos na 4 years ko 5 years no odi say wo kan say 100 cedis no na wonta de kura wonpa boa kura mpo ye sen na wodi nti o pa kire say awale na wawale no onto hwi wo fie na even krampo no so oba no no etiska e de ware ne krampo na nti nka onyi hwi wo fie anase nka oba no nka omble opa chese ne boxer pants kro hye wo na tade ase no oba no na otomana na nti in fact me bufu ye pa na ogina so ene na meyemu nti no me koma baye me kekan ya me kekan kire no na me ka tefu enu nti no odi gina so say wasani miska ana me marriage artist kaninti no on hwe nkwala ne biom fine me so me to ma adwunum say me yire me ho me yedan ya me so omo ya me ma na nkwala no so omo nya nkwala afo a me ka kire me ka say me ye won kura po na me nya won so mfa so nti no me hwe nkwala na da chi se me hwe won yi a da chi esi won yi a wo beba behwe me nti me yire me ho say me gusu a me hwe won na we na
wonga na ye ne wontete estate ni mu no saa no na matu afi estate ni mu aba Emmanuel Villa Manet Passion Clinic ehwo na metisisi yi na ma sole afi estate ni mu aba ho enti wonga na ye ne wonte estate no obi hu na no se na red adenti na wonne waja nkwala yagu abige nko aso na wonkɔ nkɔhwɛ nkwala yi da korokoro ɔsi gya no me say ni iska de man no ɔsan ɛsɛ ni iska ne ma me back na yɛn yɛ nkuro mu de wɔnyɛ saa na ɔyɛ saa ne na ɛkyɛ sɛ ɔbla me sika ase nti me nhwɛ wɔn biom na me nyi sika ɛmma no na ɔmfa nu aduane ma bɛma na ɔne ne te no ɛndi bi na me say saa nti nipa ne ɛyɛ ne ya na ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɛkyɛ sɛ red no ɛni da hɔ ɛna ɔyɛ ɛna afei nso no ɔsi o mu ngyae me na me blood ma no me yɛ danya nkwala ne din ɛna ɛda no so ntimi nso nsesa edin no ɛmfa mfi nkwala no so me hwɛ wɔn adu ɛsɛsa anase wɔn bɛkɔ university a ɛbɛ mu bɛyɛ din ama me ba hɔ abɛpɔ no kura ne kyɛw ansa na me nkwala no ɔse me ba bɛpa ne kyɛw na me de nkwala na abelɛ wɔn ntimi mmom na me ba bɛpa ne kyɛw na ne nsa aka ne nkwala nti wɔn gya me nti in fact me ti asam no na ɛyɛ me ya because na ma plan ne sɛ nka me nka hwɛ mfa ne ho biom nti afa bra wanim ensam no wakyerɛ mu a bra wanim de na asie nti sisi aniasi ni sɛ ɔka saa sɛ ɔn yi sika ɛmfa amame ɛnno aduane ma bɛma na me ne te no wadi bi no ɛyɛ me ya ana afa nso nkwala no me yɛ danya ɛyɛ ne ma me blood ma no nti afa di me hu sɛ ɔnam hɔ nyina ɔwɔ ani da so sɛ ɔwɔ ma nti so ɔwɔ ma de a kwasi abu na wabu me no ɔmɛkyerɛ m kwasi abu na ase na afa ɔngye ne ma nhwɛ wɔn anaasɛ nkwala ne mo po de me mfa ne ma ne nɛ ɛmfa ne ɔkyena efi so ɔgya wɔn ketenketen ne gu hɔ no ɛna me nso me kɔ gya wɔn gu baabi a nka nɛ ɛsɛ nsɛm no waka fra enkura ne de no ɔmɛhwɛ nkura no ɔmɛhwɛ nkura no yɛ baako ada waka ne baabi so pɛ so ɔbɛgye nkura no ana nkwala ne de fiti wɔn kwala abiri mu nyinaa na ne maame so ɔngye wɔn bla sɛ nkwala ne na ɛwɔ me ne ntam a ɔbɛba bɛhwɛ nkwala no ɛma ebi a ɔne me bɛdi nkɔmɔ na sɛ nkwala ne ni hɔ de a ɛne ɔne me nni hwee nti nkwala ne de watan me sɛ ɔbɛgye wɔn agye ba me nso me mfa me ma ɛmfa ama no okay ɛno ne yɛ baako ɛna si nkura ne hwɛ no efiri so ɔde 100 yes ni 7 years ni onfa kapre kura mre nkura ne biem afa wo se wo bu kwase wo mekirem kwase abu obeya kwase abu ni se na mesua adwuma one me mantumi ansua adwuma na nwie efi se me wo ye no na ohwe me nti me papa ka se o onhwe me kwase abu no ne de hen se wa ma wansua adwuma na nwie okay na fe nso second one ne se sɛ me so me yɛ ɔba te sɛ ɔba na wakɔfa no no na wanware me na ɔkɔwale ɔba foforo no na sɛ na mo agya ya na oh say ye na ye jai de by senka first de so pɛ me ampampa senka ofa me no senka obekwa akoye me ho ade okay yanko ye chi wo se na wo sua adwuma no anya mfie sɛn na menya 2 years da bi wan kasa na wo mfie sɛn a red se wo pɛ oh na me kasa na menya be 25-26 a wo sua adwuma ɛna ohu na ɔse ɔpɛ wo na no bra mo na tie me boa eti ɔse wo pɛ na wo tie ase na wo tuye na ne kɔtena ye da bi mentu ene na wan tuni na kɔtena time be na wo tuni ne kɔtena ye yinsen ni be mu no okay ɛna tuni ne kɔtena ye okay ɔkama wo tie sɛ ne maame die ɔmaame mpɛ ɔba bia ma red agisa ngwani ba ɔkama wo tie da wan ka mama nti da na ne maame kura mpo no menhunu na no ne kasa wo phone so a the way a na maame no ayo kasa no nti me ko ka kire madam fo ba ko bi ya friend Esther Dollar ka ka chen say Esther Dollar the way I met say Richard maame kasa no obeya maame dimpa o na obeya nani beya dimpa nti no misu ama ayet say mabohu because ne kasa kura mpo no mabohu na me hu ne da na Esther Dollar so obi wo ho a eti wanka mo wante da okay da din kan a wo share Richard maame no na reaction it saying oh oje wo feso wo srekyerɛ wo oje me feso na o ka kyerɛ me seta me na meyem ba ko a ene de menya no ye first one na o ye be ma wo din kan nyem ba ko essay ansana wo ba wo Regina ya be wo Regina okay nti o ka kyerɛ me so eya ne de pa say me ne ba no ayem because nkrofo keka say
or money home modern way area ho the way I na man home modern wo kwan be so the way I life esiti nani so ye like on snafa ko a obetumi ne oba atena nti na nani na fom okay nti obehu se me ne te no na ne maame na ye ne de ana afen so oba ye no so wanda that day na eno sa koye It's not just one who said, Mamma, not you what time ben a fed your mamma, and buy a boss scene with you, and no money, mamma, team. Time or buy any ye. Me wo, Regina, no cra, me say, membra, na menya 3 months, me watch it, into membra, na bearman non ta de be wa, but to me a baby see, and I said, Johnny be wa, my baby see no, and now wa buy and chain. Na se bribi wo ho na se mean to me akwala ni mean to me ya waso akwala ni mu ama me na me nso matumi aye ye se tam na me fi me ma me ho e ba ye no me ma me kwaye ono nso ba ye no se tam ni mu ana obetena ho no mo afedi ana sesa ye ma me a wo ho first time ana ni age se ne ba obi kura nka nhyem se ne ba betumi afo ba ne natena wo de watimi ne ba ya tena ama nyinsan ya piem de ne ba ye a ma me na afi no ompe woni mahwe de ne si ye ada na ujeja ho ofie ho na mse ba bi ho no mo a awonya meka ne ho de a wo ye ba sima pa wo beda kwa wo ye ba sima na nso wonya wona ne betena waja no hotese woni ni huni akora timi wo badware akora ba wie na akora ne ho nsuo na si woni ade ade na akora akora ho ye me de na me anu no kra me yobi a me mpefi nti no me ankasa akora mpo me wo me ma me ho na me nwoda ba edu da bi a me ma me osi minsu aye na se mi fini nchen a metumi aye nti atams bi wo ho krampo a me ma me ye me ba no ho ade e ma ne hwe nti me no me ye obi a me ye okwadwofo se meja me nchen eto hwe ade ne ba ye afa na ma me ne mpe wani ma hwe me ntumi nchile daddy nkan ya ma me ne no enya problem no ade na si ye me nkai okay mama misa ne biem se ebra ho se maame ne sesa no suban be no da na di kire wa ho se maame wo sesa suban no da na di kire me na e ma me hu se wa sesa ne kire se eda o se ne ba ne bedidi wo krom na yan anye aduane no a ne ba ne ba ye no o bisa se na aduane we na me kan se enya wo na wo ka kire wo maame se ma ye anu aduane na odi aduane be ba no na che se maame ne pese me ka say mia na ma anya aduane no na che say Richard no de na ebufu e de aba me so etimeti ase a na ma me ni yakọ be ma ni yakọ ho oh ye na say na wo de ma me ne ye aduane but that day ne de Richard ma me ne ka kire wo se Richard be di wo krom na de Richard opi anu ankra wa na sa wo na wo se wo se wo kunu be di krom anu be di fie me de me ye me biri bi asem be ye aduane ana o ka kire me so ye ka benku anopa nti Richard so se aduane ni bi wo ho de a ye ndi no no pon adwuma ba oni de obeto aduane o ka kire wo ana so o ka kire ne maame o ka kire Richard no ne maame no ono ka asam ne kire me ana me se wo na no kunu da sore akonhwa no oyima hwan oyima ne maame no oyi akonhwa ne maame ba ye no oyi sika ne hye ne maame nsa nti se mi hia bribi a me kwaji ska no e wone maame nchen na me di ato bribi a me de beto okay nti maame ne kan asasam ne kire wa won so wan hye wukuna chi anu aduane bi ansi wono na me kita phone na me ni phone okay ana che se e ho no kofa ntokwasam no e ba ye na de ntokwasam no e ba ye na nka ne maame se nka me nka se mia na ma no aduane no na che se o de afa so se me yo kwadwofo ba me no aduane na che se ntokwa no o de a kire me so okay wo saka bibi se na Richard dware e ma maame no ko gina dwaye ho a no one ne di nkomo o ko wura dwaye ho bia na se no gina dwaye na chi ana no one ne ba ne di nkomo ye dware no eben ye na ye wo kiosu mu nti ye dware no ye de board na bo enchemu sei nti se ni ya abontin nti ba bia ya abontin no e na ye de board no abo ho nti no se ni nyina de eda ho se wan fi se ya mba obi hye ho a wunhu nti sa ne maame no ne ba ne gina ha sei no odwale a wo gina sei ya wohu no ese no maame ne hu ne ba no hu ne hu mo bedwale osra wi a oyi ne hu me ko ne de osra oyi ne hu nyina ne maame wo ho ne maame ne ho oyi ne ho na de ane no osra no ne na abo na how oh me ha me because me so ono no wo no me de ha me na how sa ba ma wanyina ne sabe ne ba ma ne nsama ya waso aware ya wona wote asa yire ne maame hwe ne ho sa na ha oh we ha me ta oh we ha me wa bi uye mwanso oh da bi because
enya ade obetumi ne maame ada oya danya ana da no so a single room na mutim ana na wasene dem tonight me Richard da dabi sabe na mo nya hwe 3 months na mutim ako obedi 2 months sa wo ko di 3 months wo maame nchen ana wo baaye ena sa period mu nyina wo ne wasi ene red na moda na mso ba Richard no ntim ako Bache David. Sabra wako shishaya tokom kama wanti makoda maame ne da ho ni ntia David anyesa na de ntia na monti mako mi obi a me mpe se na bisa ha hali ya wu ya sa ya ni swidie ya upa nali umbe ya na ba mane to wa yede me ma fa mu de ne but se be ma ne de so ne me beda me ma me ho kwanse but be ma ne so anya attempt bia se wonu behia okay nana wo se anwuna kasa no wonte but enkomo bia na ne ba no ene maame ni die ne kire se maame ne se wo mpew e wo fie onum kasa wonte de na akwate ase se wo hu asem na no mo ka enti ame kasa ne se me maame nom e ba ho nom no ntokwa si ye na me maame nom ba ho e be bisa ne se e ba ne sen e na ma ba ekura ho na o ka kire ne se ne maame se o kọ no onhwe de ho su ye wo me so na me wandi maduane afa nso no onkonkwo wale omukuro mu ni sana Richard no o ka kire me maame no etuba me na ka asase mu ekire wo ye de no bato nche me say won se de ekofa ntokwade nde ni nyina ba ya wo se wo de pake wo nuoma no eye se wote se Richard ne maame edi nkomo a ewom se aigbe kasa no sanguna kasa no wonte na nso hu se ye wo wasem na no omoka e de na hu ye kasa wonte de me dampa no so no na me dampa no so nti maame ne tempa na so maame ne te mpa na no sei nti o kasa nyina no no de ne nsa kire me so wo mpa no so nti no mo fi se mada na me ndaye nti o mo ka kasa ne nyina wie ye no se ya asem papa nka omo be frɛ me se o abi ye ka asem se nti bra ne ye nka enya asem papa ni onya sho se wa hwehwe asem me hwehwe eba ni fo ase o fefie funu ni ase a wo nsama debi me fefie ase efi se wa na akwa fefie ye asem no mpesa utibia enko kasi wani maame no wonso no wonfere wo ana asam no nso eya sempa nso a enko be ka kire me enya sempa ni nti no ana wan ka kire me eti asam na wa wante ase nei kra ka se fa bo charge a wutimi nkire mo fa mo charge na na ade gina aso sesa wo nioma koye dabi eno de enya eno na medi gina so na ne a medi gina so sesa amani amane se oso me nko me maame no mo ho na obeje ne barejan na nso akọ ne maame ho no eno na medi gina so sesa amani amane sesa wo nioma koye so de ne kwa meni ba bia ne maame ne te na makwa akwaje no na afa nso ne amenimu na medi asam ne bekwa akwato na nim awaka bia maame no wakoja ne ka na asi ho nti na meni ani da so bia nti na mede ja ho ehọ na ejai na mu jai na asa asem o kan ye nti na so sesa wo nioma koye wo wakoma mo no kọ no mo jai dabi na ye njai na wunya ye but wo ye se wo ma space kakra eti mo no na osa be force wo ne wo dai no enu mu no ana me kọ me maame no mo ho ana wamba ana me nso miso se wamba dia me nso me bepe baabi a me nkọ ne ho efisa se me Sunday me kọ ho a na ebe ya te se mi ame na me de me ho force abetina no so nti afa de no opa bia obeya me nti ma nkọ ho na me kọ pe kiosk bi na me tena mu kiosk no mo ha kọ tena mu no ena oba ya obe force ena wo dai no wo se de din ka oba obe pa cha o me bo a asa na wo makwan ene nada eno kura mu twen kura ba 2 months kura me bisa we nyina cha sa wo kan say ebre ba asa wo babusuafo %nka wo mbesi nkonwa na ko mo asiesie asem no enso red and fa ebuo amamo eti sa no achi no waba na so de chawpa e ba de na esi ukwan se obeka cha ne se be ma asam no de adro na busuafo bem eti sa magye atumu a yensi nkonwa wa busua nanim ansa na magye atum me ka kire no ba sa tam na oba ye no na onyi adwuma oye nti waka kire me se me mo mpa ye na se nyame ya adomo na se onya ka onya adwuma nyame ya adomo na se onya adwuma obekwa akoye ne ye wo ho no nti anche na yinsen no eba ye twaso me se
me ka kire no satamo no na adwuma ne ka asai oni adwuma oye nti o ka kire me say obekwa akoye na mom oni adwuma ya obeba na ye nga akwa aye ne ye wo ho anche ana yin da bi o menka ehwade ya asemo asi enya ware de ne so ba won tem ebusuafo afre wamfa buo ne di amabusua watwiafo abusua no so wakode na mu aba abefre wo tokuro buko de se wopa wo chew ena wa wo so wage wade akode nti hono na opese wade buo ma wabusua o se nia ema meji ne se minim se nipa de osesa minim se nipa de mfomso wo ye ho nso obi be ya mfomso a o de seconds no de asesa nti me fi se bi a wase obesesa enu nti na ema eba ne ena no nyinsen ba ye na seye ena osan ba ye na obefo so wo eno so wankwa abusuafo amane mbacha eno so wankwa abusuafo amane ena no so nyinsen ba na seye ena osan ba bi na obefo so wo eno so abusuafo amane eno de ma eno so ma mbo won amane ena no so sa seye da bi eno de me wo ye eno de wo ye be ma eno na me de wo be ma no okay sabre ni nyana da so da kiosk no wa nyana dwe se wa banti bi kura wo besesa wo ni akura ni nyana afri kiosk no emua na no oda wa saba no be da kiosk no enuma na me da okay ya hwe na ya busa Richard asema kan sa wa kasa ya osre ayi osre tu nyina wo nwenwe ayi osre na je se be ma no pana na wo pana bruso yanka no kure na pe be ma no me de nienti a ema me ba ne sa ne se na me pese me wo ba ko e ka me ba na ho se awo a wo be wo ha de me mpe nti me wo ba ko aka no ho na bi mpo a ebedu sa no na wasesa na pese wo ne wo first one no wa ho so but so second one e ka ho obesesa me boa pachai wo wa yi no ho sa wo na wo first one emu de abesa ya besen ko de atete aka wo yam de wo na wo free mu ni nyina wantimi asesa second one no sa ba bie mu a e na obesesa e na wan sesa pachai nti me wo last one ne de e na me hu se nya ade a nya maye na akwa akodu no metwe me mu tanya enya ade obesesa e na me so me fa me ho adwen na me twe me ho fi no okay ya rasi ebenya Richard ne ebisa no cause me de force sam ne de anya force ma me kire se eye wanka sa wudina esie se wo mpese obewo ha wa wo ba ko pe bia ka ho nti Richard ba wo kan ya wo de kan na akokomu anu abode ene na wo de amount wo no force no de ya mfa nto nche na fe ya nhwe ne ba no wasem na ya nkan se nkra ne ya mienu me boa okay pani na nyasan pani ne wo 14 years wow ana ke to anso nyasan hello red number call there. That's why Akoma FM onua TV so ene na okasa bibia boko. Bibia anya boko madam. Na bibia anya boko de na asie. I don't know anything. Okay. Sama bisa sa ho ye na se bibia anya boko na mse de na asie bibia anya boko. Bia me bia anya boko madam. Afra yakọ Abigail se wona na wonkura mienu wa fonkura na man won hwe nkura no e de na baba me na won hwe nkura de na asie 7 years Mami pa so pin. Then 7 years. Mami pa so ni bibi. We are about time. We see the make no about time. Bisa le se nkola no ni na won nkola no wa na tin nkola ni bi. Madam pa so question e bisa le se nkola no ni na won papa no wa na tin nkola ni bi. Esa so se ya to nkura di na so se ya hwe nkura. Madam pa so bisa question me more question. Bisa le se nkola wa na ma tin nkola ni bi. Ka tira wo se aso se ya to nkura di na so se ya hwe nkura. O ma no wo se fie nsu ne wo hwe nkura no be me na asa se ya madam cheke madam ukata baby that girl not you no so me dey check me we jankola no what that here a long story so me dey check me we jankola no madam what them show no me you mo wa producer sha na safa red etoso ema na mse ni popo de ye mfa ni haha ne ye mfa nkwa aprinkin makrum akura no hwe no ana wo hwe na wo se enkura no na to omudi wo se yemisa o say de wo akwala wo tu ni din wo tu akura din wo tu ni din so e no nkire se wa hwe nkwala no awie wo ye no ono na to nkura ni din okay eti ya hwese ye besa nya biem nam se mekura de no kura de mem obi awo akura wo to akura din akura 14 years wo hwe akura ne se oja wono na first born no wo class I no wo class 2 so obekwa kwa wie JHS
bisa ne se nkwala no mo wokrasa he ana ketewa ne wosan na pahine no so wosan so obehu a eti nkwala no no ana to nkwala ne din ana ode o moto hwan pani no ode ne to hwan wa fa onto obia oto din ne san oto ode o mo san name na toto wo mu ono ana gina ho ye bibia na ye to nkwala ne din okay ketewa no so saa ketewa no a wonim se nkwala ne ye ne ma na no so odi wachi a obewu agya ade wo tete no mentete no menim ne enti wakasa okay ya hwesa ye benya red na ye sign no akasa bema na wahoma no atito mo Abigail yi amosa enkura no wo na woto o mudi ade ntina madam pastor timi da fe no bisan se wo ka se me ye ti di se ka bi try se manasa sito madam bisan se o akwa papa ne nsha kwa no ka cha kwa no se akwa no ni papa bisan ko on ka sa za papa na oya ya se me ka kira na oya na wo sha kwala o kan sa kira no me kan ye because no sha kwala no me kura me ka kira won say one papa ewu because 4 years no sha kwala me ba ga te ba te no madam papa o papa oni mo na oni na me bi se kwa no ma pa ne den ya mi sa ma obi oni be na go brawo me ba no ma na wo ma for bizima okay that's a Richard who case Abigail kwa no 2 million no Richard who case nyabutene che nyabutene che na kasa wo kwa nkura me ba ke ana okay madam me tell me ba wo bisa me ba se me ana oni ni ana me se me da obi wo kwa shankura no ana okacha wo se nkura ne anya wo mana wo ma kwa ma wo nkura no wati ni nkura no ni bisa ko akwa ne se wo ni mo fa na me ko ni mo ta na obi na ta sa wo ma ne nchai e wa Abigail ho sa wo ko shawo no ana Abigail ka sa asam ne kire nkura no sama ko se ni ko bi ko se wo wa bisa no o ni baba no o ni mo fa sama ko se mi ada mi se ka ti en ti mi ati ga mi ni se ni se wa se bi ko bo mi ti se e ka ti wa mi yeji mo we bi ti na nyabutre sabra no na edi sen na wo ko nkura no ho ache e na wo ko na Abigail ka sa asam ne kire nkura na asasen se na asam ne ti madam no bi so we bet no on ka sama jina no mane se on ka se ni ya me ti no e da tuma no kan che no madam ta je we de no e mi ti le bi se le we dan kola no wa ja se wa bo ma de na ba we ni o ba ka se sha kola madam bi mo nko se mi yo ka se mo ma bi pa di sha bo mi ti da bia wutimi Abigail a hwane kire mu Richard e wo say yetimi ne ewie nkomo no wo say wo ka kire nkura ne say on papa ewu because no on hwa mo won hwa nkwala no waja won agume so na wodi sika kwa wale oba afoforo dia se won enya wo man aware no ho yawo na de kan sasa me kire nkura na say wo ba wo ho na wawo na se wonim se nkwala no yawo ma wodidi ma wo mbidi wo to atade hye wo enti se mema nkwala na ni afi wo omo papa no so a me so ne ameya won ani be fi omo papa no so no na me so me ye no eti e den se wo sa de na ba ha sanienti amedi so wo sin nkura ne papa wu na se nkura no ani mfra mo papa so de se ne hu hia wono so age atum se woni ma ana achi kura mpo no enu achi no ana ohu me sister ba no e wo traffic mu no de 100 cedis no e de mai wo ana sabo sika no return na me say wanya sika de akwa ware na yamfo na ware nto nchen enye obia na ne be ma wo wa no yamfa nto nchen aware ne de waware awie ne ma wo ho obehwe ne ma de edi nka nyabotre wo ba fie wo sasa no kana se ho wo kana se oba ye ba soro wa ye afrim se na wo ko nsuo so obeka ya nyabotre mimi remfi asem wo se na wo ko nsuo ena akola no ba pahine no aha kana se de wo kana se wona na tie fonte na me ne me ba pahine no ena na ko nsuo mi kwa mani na no me ho so ana me hu se nipa akono ebo aben pepepepe satam na me diskana amane ne kura be 1 year so 2 years asemo na ma wo keti we ya asem nso adi diskana ba na me yem wa hu nti ye hu no na ma wo we be 6 months ana na ye ko nso be ne me ba pehine nti obo aben pepepepe mimi hu no ana me se mi mfi no nti mi mfi no ana osi ye ana ofre me Abigail ana me se men frɛ me wo ni me because waja nkwala no egu me so nti ma me nhwɛ ma de ana oba say oba frɛ ne ba no na me say ma nipa no ofrɛ wo no wo ni mu no
wonim no wahi odidi ma wo bidi tam oja wo no na wo class 2 sese wo kɔ JHS setam no wo JHS 2 sese wo hu se wo ye nipa nti afedi ofrɛ bra na bɛsen na yɛnkɔ na gya no ɛna me so me de ya o before that no wa wo nkro bɔ kyerɛ na wedding ka tutu nsɛm agu akora ne trim sɛ ne papa awu nyabotrem ɛma akora ne se wo kɔ school sɛ baabi ɛkɔ obi ɛma obi ka kyerɛ ne sɛ ne papa ɛwɔ hɔ ɛma akora ne baabi saa wo na me so me kyerɛ ne mu sɛ ne enti a meka asa no sɛ ne ameka no na ne enti a meka asa sɛ ɔnhwɛ wɔn enti na me pɛ sɛ wɔn ani yifi no so na sɛ sia no wɔn hu sɛ ɔwɔ ma wɔ baabi na onidi ma wɔ abɛga wonim sɛ bɛma na hwɛ nkora na yɛ wo no ama bɛma na hwɛ nkora no ɛnyɛ me ma ɛyɛ wo gyetum gyetum sɛ ɛyɛ wa kyerɛ sɛ sɛbe mpanifoɔ sɛ kwasea na ɛsesa no adwen wayɛ mfomsoɔ wato ne masa wram akora wɔ JHS a wɔbɛkɔ secondary school wɔbɛkɔ university ne nyina ɛyɛ ka eti sɛ bɛma no gya nkora no agu so class 2 na nkora no adu JHS na waba na wɔse wɔba bɛhwɛ nkora no na sɛ sister wamba o na nye wana ase wo ba ye yi na na kwa no wo kwanso ama yeshia no kwanso yeshia no wo ba yi kan ja sam na wo kan ja sam na wo kan red wo case the red ye de so ha ma adwene kakra yes red wonya mre no ncheche ye mu kakra efiri se wo ye de ya eye wo ma enti ye kwa ba sa be frɛ red biem be frɛ red ba ma ba ti asie ya ye mfom so efo so de wo ye bebre o de wo se ka kyerɛ wo eno de eno so nkyerɛ sɛ red nso wa wo ba eno de red me kyerɛ ye nsɛm kakra na wo de se ye mfa nkyɛ no ade wo ye ni nyansa ne se yetumi etwi wani ade wo ye ni enyi nyansa ni mama ade wo ye de jaja na de nyama me bufu jaja wo kano yenwie ye ne ready beto aso eso se ye kano kra kire wo ase aware ne pratwe abaso ne se gu a na afa nkura no ne de ani bra kwhye akoye problem ama ye na akra ne papa tia se wo se wo ka kyense papa ewu na wo kwa abonten kwate na abonten bebi sa wa still wo se ne papa ewu wo hia ne papa so ewo no man kan kire ne se ne papa ewu obisa me se ma enye wo na wo se me papa ewu ama se wo ka kire ne se ne papa ewu mame ya utwi no ya ti o ya asema wo kan nya brofo na wo ka wo ya dia wo betumi ahwede ase wawu enti kwai na kwa hwe wo kwa nsa ne papa ewu a edient ma obi ase onko kan kire nkwala ne se twaso ne ba beto aso wanya ntumu so de ya ne obekwa akwaje akwahwe wo ma because aha ye ka no kore ya ma won kwa nsa na ya ka no kore sa ne ba ma ne nyasema nkora ne nka ho de wo ka kire wo bayi enye ne kwan so no enye sa na sese wo ba kan wo kasa se ba ma kora nhwe ne ma ye wo kwan a ye de fa so enye se wo ko ka kire se wawu akora ye hia ne papa wo se besire ne enko wo ka kire akora ne dada wo de sese nkora ne tirim adwen se wo nhwe ne ma enti na ye wa ha amra bebre mi aboa ma na hwe ne na wawu die sese wawu die wo ye de hweba wo hia ne ba edie bebi mo atwe akola no wo se wo wawu enti nya wo no na akora na sa bebusa ma me papa me ti kono no wo pese wo kire sei enti ye kwa ba ma doctor ba no so kire sei enkwa ne ya oma eno dia renchine bottle wo se obehwe nkora na no so kire sei oba na ye bibi mema ne bia ba mo ne mawo na sasam sim ntamu a na mo dia ni bre na mo dia akosua ma ne so no nya bebu mo ho akonta o muni mo akonta bu abeba mo so a enka mo gya ma na sam kra na kwa hwe mo ahwe obanti red ba mo de na ye nka sanam sam kra ne de wagye atum se wo ma ne de wo se wutimi ehwe nkra no doctor akwa ba me de so fefe Currency Ventures edro ne ye firem me da se fefe ewa akonya odiama mi na ye nupa e wodwa so a ye frɛ no Zahara Mixture, Zahara G capsules, Zahara Man capsules. Any Hindi herbal mixture and ye debe sumo. Every ye dra ye friend Zahara Mixture. A ye dra also obesime bia unya binom. Denti na mekasa. Ene ma bebre afa no normal say unya white and also odepoa. Oma classify as emayare. Oba sa otemenka ewo Akoma FM na o hwem onua TV so a de me pese ma wote ase ne se edura unya ebeboa a white bia na se odepoa bia etete wo ebeyi ne nyina afiri ho ama wa hemfie ho no achi yopo ene Zahara Mixture ene Zahara G capsules oba bi so wo ho a ennam yare bi te se gonorrhea syphilis
tete no hana dwene ama ensansa sabi abegu na himfie ho oba wo sa niema we wo ho a mentena ho bowura herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop bia eben wo se ye maw Zahara mixture ene Zahara G capsules uto aduro na obehwe mixture no kapo no miensa na de topaye no mienu aka ho eduru anumre so a wo hwe mixture no kapo no miensa na de topaye no mienu aka ho me pacha se ode ensuo no ana benom topaye no num toatoa so menum bi ne na de chia wo num bi dabi ode num toatoa so se de be ya gonorrhea bia ahya wo sache enam yale bia ha wadwen no ebeyi ni nyina ade afiri ho Zahara mixture esa ya do won waso a ebo odofo bia pa infection ti oboso odwale a na nipadua ni nyina abo no pe na ne ho tete no odofo se wo hu saade we a entempa na pe Zahara mixture ene Zahara G capsules akira kwan oba bi so wo na tenka no ewo fam oni atenka okompema se ne patena no kra to ne science oba se ohu hwe because atenka na awu oba mentena ho wo yesa obi beje udofo no edura me kamfo dia mawa ebe boost watenka no ene Zahara mixture ene Zahara G capsules oba bi so wo a onya ne mensesa na obre na oteyawo na ni flow no so no menstrual flow no entimi emaye osanke ba ebia 5 days na 7 days no dakro pe na etwa oba me kamfo Zahara mixture ene Zahara G capsules anadi ama anu ne adura ebeboawo aduro we esa ye do won waso a se oye bema na wo ho na se bi wowura tokrobo ni mu na gonorrhea syphilis ene wa betena na ama obema no ehi na ama obema no fonwa na efon ubosa onama na obema ni mu nyina ehyesew na ebo pe na amanie ana wuhu ubosa odonso ya enche na jonso sa daw ojonso so a obosa jonso ni mo pai mienu na obema mu nyina edwan na obema mu nyina ehyesew ubosa wadonso awie na onam no ubosa ehwa na nsuo efuru obema mu na banketenkete nsuo fita na efuru obema mu ba bema bowura herbal shop sisi a pharmacy shop sisi a licensed chemical shop sisi a na kope Zahara mixture ene Zahara G capsules akira kwan sa dure emse ene ope edura eye number 1 immune system booster pa dia eduro nane Zahara mixture ene Zahara G capsules odofo so wo ho na osa pa so etete o sa aduane nton yam ubo se oyam nyina edwan odofo bi wo so a odi aduane ton yam na ne yam edwan no eduro numra obedam bo se ne bo nyina ahyehye no odofo pe Zahara mixture ene Zahara G capsules akira kwan na fa ye wadro na de nom toatoa so na osa bia eteteo osa bia eha wadwane eduro ebeyi ne nyina ade afiri ho odofo message your phone number me de phone number sine betu dwa ebia na opeye nnuro ibia ton anase nkomo bi wo ho frɛ yɛn sisi a ne ɛbɛgye wo so 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 odafo yɛbɛkɔ yɛdura yɛfrɛ no hindi herbal mixture odafo se malaria fever etiridi mmoa no ene wa betena na malaria fever teteo malaria fever ma wunya homka na malaria fever asa agya utipaye odofo bi wo ho a obesori mpo akona dwuma aposo no na aposo ne kotodwe obosa osori mpo no ontimi anyina ho ye na nipadua ni nyina aye ne hyehye odidi mpo a na adane no asem oti aduane na aduane enko obosa numu nyina ato odofo sao highway ana hawa adwena odofo men sen aduro bia ho na aduro ne hindi herbal mixture abasa ebeboawo odofo bi so wo ha typhoid mowa no ha na adwene typhoid mowa no tete no typhoid mowa no ma ni nya homka ma ni ntimi entena ma ne ho entono obi okura otimi nya adwene bi say because typhoid no eba the we are nipadua no ne ho sisese no fa no ene the we are ne ho si ye no aya na wanya adwene bi mpo se ebi obi mpo ana ato na duro odofo edura ebeboawo
edura me kamfo dia mawa ko herbal shop sisi a pharmacy shop sisi a licensed chemical shop sisi a na pebi ani hindi herbal mixture uto aduro na cap keto ahye so obenom no miensa anopa miensa awia miensa anumere odofo bi so wo ho a esechire yale diabetes ene na betena diabetes mani nya asomdue diabetes hanadwene o check sugar level na dane no ayamhyehye diabetes ama oda da ontimi na jonso ana osole jonso onama kakra bi a 1 minute just ogina ana wa jonso because no ho kire no diabetes ama ne so tia na etie odafo hindi haba mixture abasa eboboawo wodi ya ne se uto aduro na onya akwadworo na obenom atoato so wa obehu se hindi haba mixture no ebeboawo ama na regulate sugar level no amwanya honka hindi haba mixture esha ya aduro won waso a ebo odophobia high blood pressure hanadwene odofo se high blood pressure ene wa betena na adane wa dwendwene adane wa mane na unhunu de oya ho a ko herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop osi ya maw hindi herbal mixture odofo yabeko ya adura ye fe no Zahara man capsules se aduro aya memeduro kese a bema bia osa unya bi na onom se uye bema nko ade oso unya Zahara man capsules na wodi ye waduro bema bi wo ho a me se onene partner anasa ne yere edisi ani wo mpema no no ankasa no adane no sun because onimsa ne ho be kere no uye bema na ema twetwewo na wobo adabirijo untimi emfansi ani wo mpema bema pe Zahara man capsules ekira kwan bema bi so wo ho a sisi yale ene na betena sisi yale entimi emani ndele wa himfie emma ne partner ene nje bema ko herbal shop sisi a pharmacy shop sisi a wosi yamma ememeduro na ye frɛ no Zahara man capsules enu ni adura ebedi wasam ede yamma ti bema mesrawo sisi a ko herbal shop wosi yamma Zahara man nubenom na anopa 2 enumre 2 nom toatoa so enya memeduro na onoma na wo ho hyehye wuni bia dabi Zahara man eye natural herbs memeduro bi wo ha onoma etese de yate ensanso no agu so no Zahara man entesa eye natural herbs nubra ane yakeka bom ene de yaye wode ya ne sa wode beye waduro no wanoma toatoa so na wobehu se omere ye na wo ye wompam ni nyina no ebe firi ho odofo sagiefo na masibiem ebia na wo peye ndo ebia ton anase nkomo wo ho frɛ yensisi a ne ebeje so 0246 34 83 34 0248 56 93 35 odafo ye dura ye frɛ no Zahara mixture ene Zahara G capsules a boost immune system ene fashion bia se te se gonorrhea syphilis ene ye dura ye frɛ no Zahara man capsules edi mema sama ama oma ema etwetwe wo mo efra mo wa minute bema ene ye dura ye frɛ no hindi herbal mixture ebo odophobia typhoid fever malaria fever diabetes ene high blood pressure ene na betena odofo peye no ebi na onumaduro na wan kasa no obeya danse na obenya yaresa no wakase charistic maduro no eye medase charistic ventures ena di enupapa aba edwaso pharmacy ene herbal shop bia no obenya wo mo enro ni bi na wo so atimi ade ato yade ahodo nyina asem aya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie ena yede esomwe na awiei atade kama ya ehemi efri Sinel fashion ena apamatade kama ede ahemi Adwase Elite College echi wo pe ena wono ewo ema ne mema ntade kama enkra tade uniforms ahodo ni nyina Sinel fashion be pam bi kama na ode ahyew na sanso so na sa wo wade na opo bi obepam niema wono kunu nyina niema wo mre ho Sinel fashion ese bra na wodwudwu kama na no bonso eda from wono ewo Adwase Elite College echi wo pe Facebook Sinel fashion, Instagram Sinel fashion freno ewo 0242 212839 0242 212839 Red yesra patapana wodi twitwaje ho na wom se oba no ayamfom so se wo kan ye se enkora ne papa afri mo ni ade a na enso eno nkyere se wode enkora akọ abawia se ne de no nkyere se ubebu ani ade agu asade so wasade ne de wo baye
asadeɛ ne deɛ wo bɛyɛ pa na wo kasa bebre na say bra wanim na kasa me say wamba ho ba de wamba ho oja wo ho no wamba ho na ne ye konsuo red madam eti nyabotre na kire mu kire yen madam pato empena me nsawo me say me yeka bi wona mpe ma budget nti bi agoro e bit ma bo me nti na me sa so nwe na me ja funu 20 years so pato ya te ya je to afa nyabotre dia na aba dia na sie madam before lockdown madam pato e me yo pa ba me na me tie o lockdown na me say me ko juma mi ko juma na mi say lockdown ni na obi juma say e pami na be sie atena si say me ko na me ko nya kakra mi share ono adigye no ni ni apa na bi ni so am dem ano nta mi say say dia ni abe man pato ni say me we ni ni de 1.2 na mi kwa ba so ti ano e fa say ya nti de jande Ghana yi forma me ba de bi no say e fa so bi nti nti mi de ma no na si e de call that command madam ni ko nya ni ni abe man no e can come abigye na gina auto intensity an madam could you believe said there way e sa send me that way back na this thing e can be do na ten so that na for them for so many years can na me say no tell you pardon me and I mean I don't when I don't let me where could we see most some of them can man that means we pass them madam then on pass them this year let that much do my some situation cost no I mean I go there upon to do my after so don't do the gas this na me diko fi na me dem jande Ghana man ni abe man of man no and you say that no so no o study send scan man ni ba money na man balance NCTD but am so go don go say that dey but I say the kata dey ni ma say ni kata say ni am back and na mother of say share okay send na me send no de na hadwe pa na ansa na sa tebia no eba no woni Abigail montam no net sign de na te montam na sa 100 cities ne be ko no na edi sign asa 100 cities ne ekom me say wan kasa de na ba ya woni Abigail entam te ye yen hya se mfamfiri ho woni Abigail den edi na si ya montam ate ye nkora mienu edi na ba ya montam te ye eye no kura se na wo ma me mpese wo be ware Abigail entina ne ni jaye my day me say oran tell line network ni kafra ya wo bre pa wo de anya hwe me say before say sa how we nyina beba wo de 1.2 be course okay what menka hello meto nka red what menka mana ba ga minti ma da ba sini ga sa me say okay me say adie na ba ya wo ni Abigail tamti adie na si ye hello adie na si ya woni Abigail montam ateye adie na si ya me ni temti si ya na so se wabu ni kwase a woni na wo mienu waja no akọ ware oba afoforo de ne ba wabu ni kwase a se woni na wo mienu na wanwa no no akọ oba afoforo ho ade de ne ba ye madam we me bu ni kwase a ono ka nse ni ebu ni kwase a bisa no se regina ono ni brother wife ni regina because before me talk ma I mean time se be me se ni ja ni ndani kwa dia tena ndani kwa jina bila zemi ndani kwa yana official mingi ndio tena ndani ni wife ni jina no ono ri adanse ni bra wife jina o ana woni ni pese na kasa de ni kala odi kala di service tena pese mi yezi stadium tena ni problem akohu ni mafawo ni ba e ba ni jina kasa kwa ni se uri papa no uri wife okay asana wo de sa 100 cities ne ko ama Abigail asana the back e de ama wo na e di say asana de sa 100 cities ne ko na e di say Abigail asana di 4 years na wo man kra ni sikada eti na de 100 ne ba ya original ade ma wo 4 years I no pass 4 years madam so very educated girl woman na minister man so akwani fanto dia no e de bi jam say papa nkola nkofo de di ma say e de ne ba ya ni atela kana scale no answer later no we na we scan send me back oje me say na any 4 years na di 4 years and that 4 years everybody lockdown for e ba ya it's na di science na 100 cities ne ko na di say na di na dodo say madam nyen na bi bia ni yes bia na ga na ka san go no photo plan na go sin ni no o che ni wi e na because of kola na me je jan kola yi madam ya ka sa ya ba de anton chani yan ka sa me say na adi say ya dem say lockdown ya madam ni we da ni for ni we da ba ni yes ni da wa yes ni ji ai
I mean, not any scammer. Mammy, I'm just telling you, any scammer, not that any scammer. Let's send me to the contact for them. I just said it. I said I'm not telling you. As some who cast out person with the I said I'm not buying a class and what telling me back. Lockdown, now we need one casa now, what you must say now we need. But I remember how the fucking man home. Women say, lockdown 4 years and one. Now lockdown about now when you scan now one casa now we need. Madam, we yet to up his action in life, but the only person who catching me, the margin down, most of them is piano. You can't go into our better. I get some year, no one some year, one money me, as some year, one money, yes, I let you say, maybe the cat, the cat of the knock, what I can come up upon the bag. Who did say? I think. Red bra from cry. Say that time you send me. Oh no, this say. Me first one, and yet. Mami lockdown you do man answer me kinfa me say lockdown now when you man now we di Ghana ha lockdown ko bi afie wo bi ahwe ne ma ya da now when you sika na we di ani ni di o na cha say wo sika ne nko wo pesa wo ya na ba no wo ba na say wo hwan kwa na me sika ni fa no mba ejuma na me madam o ko di kan ejuma na di answer ni me sika di ko mankola ni ejuma na ko ni 4 years enfie 9 na the embassy di sakwa na oba no asa bon reject no ntino se se ankra ni 3 years 4 years the madam as no kan initial hit man ayes aja na se wunya no ya bisa wunya no wotimi ka dia oba de form so a wa ye nkwa na wugina so ya bisa wontimi nyia no madam me close and me ba eno kwa ena sa o ti so kola obo kola no mami ni ti sa no ga teme me se kola ka dem kola no uni ba ko pa no pa ta so ga teme eni de bona fami sanyo ko ni de ngi se de twa to a wo ma ma sky da bai no ma de den da bai na de e de twa to ma ma ni sky da bai Nana kwa someone na mope ndia mope no ya fanya mo etina ya na ya na me extremely hard awo mo so na msa ndia bi wo ho no ma oba wo na wo pe and wo de ye wo wo ba ko de ye wo ano de ye wo wo nyame adom je wo nyinsan ye no o sei ye wo ye wo tete ye de ye wo ano de ye wo na wo sa da ho miensam a ase no ne se bi be ka ho obesesa miensam a eno so nyame adom na nyame ku ba ko ne firi ho de se wo se mesane ne wo se kan wan asa ba mi na me pemba wo se lockdown ba no oni di se ye pemu se enye bi nyame kura na ye wadom na miensa firi mu anka enum na ka ne ba ma wei hwe na enum kasa hwe ba ma wei na enum kasa anka enum na ka ne ba be wo na oba se sika no ompe enye ni nti na wo di sika de ba yo ama se obi pese wo hwe ne ba wei ompese obe hwe nkola no enti wo de ba ya wo be ye se 4 years na fe na de 100 Ghana ba no masendi ama wo ano se hallelujah Boss, mewie esisika no me kra no me page ankola ne hwe dada e no otoma no me hwe eno anu ni oyi na ni bapem ne oh it is a wu ba men wo be ya kase ya kirew na ase mu kuro mu chiri saa ye chiri saa e ma no so ye chiri wo mo se wo pepe ma na beje trim sa ankola de nyina o mo beba ai se trim sa ai na wo won tumi nyina na so yiye we sa na me hu no obeyo oti hai onyina na so yiye dabi won timi sinkete kra che hwe unse oboni dua onu ama na nya no oboni dua wo ma na nya no se ne we fi ne ho a o ka kire ne se enkola no omo ko esesa odi omo bebrem obi ba be pem ya mama hwe wo mo
omo ko university a oba be peme ama omo ahwehwe omo enye na da ho no ejani na enya wo no enya wo ene na wadu hai ampa so me mfa ne mba se no osi ka se me ye dan a nkwala no ye ne ma wonyin a wo beba na che se ye ni da ho ene ode ye ene ti na me de ne ba ye na wo se wahu obama wahu die aye dan ti sinkete da bi o do ka kire wo no ena aye adwuma no aye adwuma shewu me papa nhwe wo mo wo mo no kire ankwala ne firi ne nchen enye fe wo kire wo hwe wa ade 100 Ghana na ode ba ye no 4 years enso wani enti wo si wo kwhwe wo ma ampa ba me si maka kire wo enkura ne ko esesa wo beba ma kuya me de ne ba ye no nka me mfa ne mbo ena mi kai ti achi no o ayesi so ohun krofo a no ohuru me se wonja me blame de mano me ya de nya wafafo wa mana fafo wa mabuo bia ma wa mabuo bia ma mu wa mabuo bia be men wa mabuo bia ma wo sa ma wo busa ne se enti odidi watam na wabusuafo wo mu wo mo no oba ye no wo mabusuafo hu o se dabi first one wa mabusuan hu second one wa mabusuan hu e na wo force me e na wo ropu Evuradi Yesu. Wo oba ti se wo yi. Ba sa uti we. E ti se wo yi. Wo wo bi kra wo so ba. Wo wo bi emu. Wo na wo bi emu. Wo ntumi me kan che. Wo za ma no ntumi nkyere mu ye. Ma kwampa che sa o. Oh, jai ade ye. But Richard Obu akwara de oba hwe wo. Akwara de emra wo Ghana ba hwe nkora. Wo didi oba hwe nkora. Ya nsoma na ye nsoma wa wo kora. Sa wo didi sa wo wi anwea. Worry body hono kra ne nkra ne bechawe mama say wo na mu nyina ne say opese o meje nkwala ne fi mi nchen na me nso ma bra won kwala yi mu a fiti won kwala brim aba this time me nso me yale da ho a o mo be sa nsu ama me no wo be fa won wo nyina fi mi nchen na me yale a hona na ahwe na me kan abi na atom wo se duabo na enya no oya ba look sharp look sharp my wife you no mosade e na okay se wo be yedai ss why na be yedai asa akura na ekwa ano no se na wo pe yo wo nyina ye se ntimi hwe me bo a wo to bi hwe se nya ma hwa won afi nkwala maame wo betima hwe ntimi no dia yi free enye nyame na ehwe nipa ye nyina nyame wo ho ma ye up to by this time essa se different obekọ university wo betimi ahwe obi wo ho a obi wo ho a otumi hie obi na we fa no se ne bakra obetumi enu de ndejai enu de mamu fa sa de ne abrabo no wo se wa brabo a we enti na mo wa free ni we na mo wa free ni abrabo no hun sa ye wo nkwa wo nya obi ba ye bonus ye wo bonus me ba so de no pa mi dade ba adwumam no matena kam no obi atwa amamia enti enye bonus na me ba no me mfa ka sika na maba we ma adwum ya so de ye ba adwumo o ba na doctor ba no ye yi a bonus wa ma so a o to ba bi ana mi kan ma so de me dade aba adwuma no pa no ma mfa ka sika no matena kam se me ko akohia wo bi obetwa amamia na ya menti ni jiji sika wo se na wo toto wani na ho ne betwa ama me na me ne hwani pa ya nkola adwene any sa wo bra yi oh second case ana ya nto aso second case so wo case di ye nya me na wo ya oni de me ni problem bi aba me say o me fa me na me nkohwe na busuafo fie ono so ye de ni o ya awonani aso demo ne danko aso dem ayi fo ayi no me come on come we manyima di dende ama mi besuwa mi tie ama manyima di dende wo de tese wo to mu fie wo sa ma foforo sa wa firimu foforo sa be di na betunge asa be di biem ono susu firi wa na mojai mafim wa dabi fa second story ne ka the second story ne ka mafim e biem me sa de na ba abakumasi o mama wotre Uradi Yesu ye Akoma Nakados massage and physiotherapy Wamo share we papa party Adesha mo Nakados massage and physiotherapy hospital ewo Boase Kwabnakwa
wamo ehwe dwumadie ne pa wamo se ayarefo ne wamo a konsra hwe nyina wamo abade mu ehwe yen ewo OPD ho no ya chia wo mu nyina ya chia mu nyina na Abigail ama Abigail tumafo na fo na ma nya futu chese me dwene me sa kwa besi me che wo sa mada bia me kase ma ye ntimi hwe ye ho so yio ye sombo papa na ya na me raho hwe de ye wasa free Accra sa babiem Bema ba kwa sa kosia no we hunu obi a wo bedru ha wa mo aka ha eto ba hwe bema no wa mana ka ha wo hunu no onu nso de bai na esun kwe wo hoyi sa nkura no so he ha adwene umu na muwa wurade Yesu Richard ye no be kasa nkura na de wo sa wo hwe ya no yes there be I was say wo hwe nkura no yeah the second story no atwa so vida poku akwaba yeah ena ke banka semo no vida free hin na bae pa cho mi fra dansi anwea so okay dia da donam pa cho mi kunu na wafom me nam de na ba ha e dia na okuna ye menen nete na mi hu no na me wo mfie do nso ena menen na atena ya wo memu nan na wale de ekoso na nsensem bi bem ntokwa ya na ede baaye ena ni nyina me fa anya se menen nete afa de ekoduru bla bi a ono ane na mfofo emema ennan miensa ono aka ho nan omu nyina obia ne yele jai eti nsam o mu keka kire no ato ni tirim emada bia osole one me ntokwa enti sa ntokwa no mu na ise nwantwi kakra wo yemu ema mitu ekokoda eda ba akum to osole ya no oba ho se nka memla me na me se de ode ye mmani nye ho ntimi mma eti ye ho na me yale mu ho no no se wontimi nhwe me achasen podium ma me 7 million ema me de ko hospital na hospital ni mu no na nka so na de me ko anfa me anko ema me frɛ me papa efi baabi a wo me so me ne nte ekuro no fa ti me frɛ no na papa baaye na papa be fa me wote ho no akan sika e de ahya me nsɛm sɛ me ne papa nko ti papa de me ko hospital na me si abaji me ato nti anye me anto ho ene be fie ti be fie nso ma anko me papa ho me sa ba me kunu ho ti me ne na tete ho no ma date om de sha me na so o ma me sika na me fa nko a oso ntimi hwe me bio na de o de ma me di kan de ko ye no kra no obo bi sia onye sika ntua eti wontimi hwe me bio ti me nimi sa agura be se na wotwe ko na wotwe mi na chese date no mu she me na pa ho o ma me sika oso onya na me ka kire ne se ne na se wontimi hwe me yale afi se me nimi sa wale mu de ene ma beble ti mi bam ni nyina me fa anya asem ene watena mfie aduasenu na se me be yale yale enso nya yale se mi ti bi na ya me ya yale stock na ache me fa nyina na se na wotwe no so ntimi hwe me bi hu dia na se papa hwe me dia ene me so ntimi no ntina bi nti e free saa da ne de ko no me nyi ni sika bi ene wo se mi ntu free fie na me se mi ntu ti me ne nete hwa nti ade chie bi ai se wa onwa me dia tu mi se mi so mi ntu nti da ko me ho no ko fa ase kan se me ntu a wo be twetwa me eti mi kokko share den na me lock up no wo de sika ni twa pono ni o twa mu ba ko eti man kasa me yedin ya me hye ho tu me hu se wa free pono na chi a okon dem na me kakra ne se wo be twetwa me dia me ntena ho mo ntwetwa me enti sa dia me ko mpapa fie e na me ko ye eti me wo ha na wo baaye na mpapa so hu me na me se da me wo ha se obeka se me dwane kura ko me mpene bi enti me wo ha e na wo se wo hu me dia wo ko ene wo ko ye eti nu akire na afi wo hu no mfumo so eti wo pa achew saa nipa beble na me se saa de me nwa no wanti mi ahwa me yale ne se moment na yale ne kan me no ene nka me wu ya me se nko pe na nka waye mayi agiska na se watra ma papa hwe me a bura fe ne de enya afe ne wo be pa chew e ka ma bo ne nye kaketwa eti no me mpene e ma wo mu nsiesi asem no ene ono se sase ma nwa ne de a ene efu ana asa de amne na ye no o ma me ena me se mate o ma me a onfa enti ye wa kraketo a wo mfie du me yale ye na kra ne wo mfie nso wa mana ja school atena fie abla me so me yale me ntimi nya hwe no me nan me ntimi nko ba bia enti no me forso ya na me dia kra ne ko school enti ye na anu ya na me ko ne enti kasa ne nya mu me baba ko a wo ye pani wo te fie ho on de me ko ye me ko papa ho me ja ne fie ho
pam akra ne se me magya wale ekode a akra no nso emfirifio no mfa ne dan ne mahan nti woni akra ne kokon kosa afa tora bi kra opese wo bo akra no ti me ofie kra no mo de enkla blame ti mo ha na akra ne ba ye se de ne papa ye ne nti opese wo kwakla ene wo koy okoya mpani ampa me sumi tu dem ho na mkom papa ho na me se bi ewo ma ne ma wo ye ne wo bejai we nyai nti ma mfa me ne ma anko me gya me no ma nyina wo dem ho nti ho na me ba ne nso da mpani ampa no de dan na mahan emeni pa na obe ha dan no asesa me no ma nyina akogu ko na so sei ene ono wo de ne ba shiti akata so na wo de ne nkonwa ne ne ma nyina asisi wo na ye ne mpa na ye mattress na ye da so ono wo de ne dia sa abeto so ene ono ne ne yire edem net kura esan so no ye ne net na wodem etimene ne efiewura ayi de obe ha dan ne konya se edan a waba ne ma wom na waba bedem ade nti no yesa nti mempene ma ne ntina ho ena mne ne konya anti be ma ne ka chem se ofa mi ko police station ne fie no menka ho nyame ni ne siye wono a na esi na ade eti wodi bi ko police station e ma be se 12 o'clock o ma metena ho a mebo 9 ese ono wase me abusuafo meyimi me abusuafo so mu meyimi enye omu ne ma ye che me eti ono a ne ma efi ayi akwa na obe ha dan che me dia ono a o memi ene ono a yi 1.5 ne ko be mi ene ye de mbai eti mi ya na me kaka matena ho no ma 3 akaka na 3 years ni ono a me dia be se me nwa no ena empanimfo na ewom no wom kra na ewom ama asem na ye kese wom hwa mi enwa wale na we se me dia mi nwa wale me abusuafo si yenwa wale ono so na abusuafo nso so mu nwa wale na me se ne me so me anya ka se me nwa ne de me nwa no na me ame fa nsa no na me de call be man ho na se o so mu nwa wale a me so matena ho a me obi amo makonma eti ji wonsa ende ma na na oje ye to oje ye na me tena ho e ko mfie mi nsa no na me se ne japade a waye no me ne ye no o man bi na kra no ba akokra me ho ba akon so wo training college onwie wo se me ne na ja enti won tre no ho hwe no so wonya 40 cedis bi no otobo na dia ka nyina akra no bisa o se ko ma me ho mi ame yale no mi ana me sa fo so ma ji aban bi sia sa enti e ba sa na me se ni o man bi na me de koto wo so o ma me na me de koto na busua pani anim e fre no se kofi e ye ne wo fa no no me de koto na anim se wo fa ene ne nkasa na akra ba akopɛ na aka na o ma ne sika me so ama ba be ble no me wa ne mfie du nsu ni me na bless a eti se me yale no so ntimi hwɛ me a ene na sesi ana me seme nwa no na matena ho ache no ono yo ma me kakla me hunya ma me eti o ma me kakla na me so me fa hwɛ me ho wo ka kire no enipa na abusua pani ni ka kire me se me mla na mmaji muaye no wo de beto nanim me ko na mkɔgye muaye a wo ka kire me se enyam na mbaji ne fie japade e de akɔ me mabusuam enti no ni hwede ma me pin kura me nya bi na me se mate me ko ho no ma wasa de dan ne ba ko asa ma ha bium ba ko a me ba ko no okotire ni keleji no oba odem no wasa de ama boy ba ko ma one ne ge sa adem ti me ko na me se me mpene boy no ntu fie ho no ne fie no me ni ne siye o ka kire boy ni se woni me ba bia nyam ni ne si dan no se me ye ma dwen se me gya no na ma ba je japade de a me nka ho de boy ni pe bi on fa nye me ampa boy ni so to hye me so bro me ebo bo me basa ejam ni misa wo bo me sa boy no e boy ba ya we ye teacher ni no be hide dan okay anti ba ko no ka ho de wo hunyansa pa me chew se wo ma wan han ne bla ne de ma mikrun de man se wonnem enti no on de se ma be ka obetu na me se mate ti ba ko no ka no teacher ni de wa bo me e fofu amani hu nyina de ayi meti ahwehwe fam atuni nan asampo manim ejam ni se wa bo me awie e na watu afiri ho nti wo de me dan ama me etimi so ma agema ade me ye ne da wasa de me akọ ahemfie se me ma bọ ne dua nti no me nsa me mla me dane no me so me kuna busuafo na ye yi wo mu di asem ho wo mu nyina so se be ma no me sa nwa na me se me nwa ne nti no wo de aye nsa no me sa ma ne so ati nti me tete no me tete be ma no esa me se me nwa ne bi ma be ma ne no centimeter tete no enti esa wo mbebu agumi so ene se ma me de na ba ha se wono so kasa ni nyamu wono wodo na busua fie asase bae ne ye kokoo no me so wokọ me wofa hokọkọje ya asase na osi so dan na me se ne wono me aboa na ye kokoo wo na busua asase so no wafade a ene me so ye si dan no wo ma busua asase so ntimi so wonfa dan ne mame enu nti na me se me mpene
emu obi antene mu no fisi obi betenem me ne na gya no obi betenem mu wo sensuo ema na bosome busum mienu a afa ne yebeka se han wa betenem asom be ma no eti sa de afisase ne muntwa bi ma no me so ye oba me fisase eti mi mu oba bia metenem na o ma kotwa bia ma nda chi se wa sensuo ama la na bomi e na me de na ba ha se wa fa ne kokko di a me so me gye masase yeba ni abasane apo a ewo wonsem abusu ha yakoma 87.9 FM akoma wonsem dwumadie na yede somwo na yebebisa yemisa ansa na yadan ye ho enkrasa na ewo awade num osu sia na wo 17 mama ofie do nso na aware 17 it's 34 na atiwe me wo 52 you wo 52 na sa wo calculation ya na okay mu ware 17 years nti aware ni muti ye no aware ni muti ye de achapa be fanse ekomfie miensa wo sia be ma na wo 17 na mo 70 na wo ware be ma na 17 okay ye fa no ye bia na wai enkura se ne wom ye nkoye ne nkura se ne wom enkura 9 ne wom manu ba ko twena se be ba se ne nya 35 bia mo fan mre ye won video wa ye de be no wadwuma ama ye okay enkura se ene wo se nkura se enkura 9 ene wo mu okay na wo se be ma no ne tie no e de na ba ye wo yare ye na be ma na ama wo sika nko hospital ba cho ame yale ye no na first day na yale ne kan me no ene o ma me 5 million e de share me papa nsem o de share me nsem papa mfa me nko tie ho kakra ne na me sha ase di ne ho ya se obi ame ne wote na me yale na wo yi sika de ahye me papa nsem papa na mfa me nko hospital abla wote wo ti se me ko ye ne ye me to ho no ma ne ka afa ne ye de nkle ebla wana wo ni akontu obuso okay yo ya te peja mo ne ababa ne abebisa na me se won sam no aye bebrebe ye ko faith homeopathic clinic doctor and there o mo busu and toilet easy ya da nyamiase so o mo busu a fire room tell there's a celebrated with faith homeopathic clinic bra that show you know use holistic approach to health we believe say yare amfa kwan ba ko so ne ba ye dia yentimi mfa ekwan ba ko so enya ayarehwe nti faith se ba bia o bia no bra so yare ne ye kwankro ana se e ba ye ncheye no fabra ye kasa yare bi ye kwankro che se yare na tena so ache me patcho emfa woni fidi do yare ne di faith ya specialize in chronic diseases no ti ye se yare bi a help specialist in diabetes and na tena so for 10 years for 5 years in fidi do bi a diabetes atena so no fabra ya hwehwem ehu se liver no anye na dwuma yi se de se ya emfa ho ne enuro dodo a obenom entimi koye na dwuma na diabetes so to be precise na hwehwemu amye se one of what diabetes ya we ni nyina about 67% of them our dysfunctional liver na eno abeye major contributing factor ena amamo nyina mo nyasa diabetes tuba faita ye be hwehwe onipadua na ye tu yawe na se yakohwe de kofa baaye ye scan all the 36 nerve endings no na ye hu diabetes no atuase uyo ba won say awosem no aye basa wa wo bi pen basa abrede atiko me pacho emfa ho ne emredodo a awo no atiko fabra faith homeopathic clinic na yentime mo ye na nyame nam ye so ma oba wadi 47 years for the first time in her life on order and so faith intino wa hoba oti honom eyeden bema diabetes ni betimi afra wani betimi ama memu ayemre betimi akumu bema kra eno ntino infant na fabra faith homeopathic clinic ni ntimi mo ni papi na enya infrayade enam diabetes nti saudi no so de wani frayade na ye glaucoma ena akofa ba ama oposa ekikaw ase ato aboagu so sede esi obia no fabra faith homeopathic clinic ode no ensio taaso na ayo wisi eduba bi na awia bo na wan share glasses a untimi mfam kura chese ekikaw hawadwene pa eye faith homeopathic clinic when stroke ahojojo ama nipadua no onsade da osre so wanompo chiaba eye faith homeopathic clinic o ma me dibro aduosia papa dibro aduosia nhwehwemu ame hu se enro na no odin no enye masa ampanifo yi akofa stomach ulcer e da brain kokkrafo ne merafo pii kwa me pa cho so o ma me o sa hawo na fa ne bra faith homeopathic clinic be sha afidie na yen scan all the 36 nerve endings na yen hu de kofa ya wen bae ye be hwe omoja so atwadura ma be ma onuro nkitoa amwa tafre na sede yare ni tie bia no o de adanse ebebe fie wo a ukotodwe na how de fe no leg cramp wona ma wote se ukotodwe na mu kasa eje gogre kakra bia
na osisi aso mu wakyire mu joints say osteoporosis and na say arthritis yare bia awo bremu aso kotodwe aso joints say sciatica ne nyina fabra faith homeopathic clinic bema utimi bo adwuma ba wadwene wo say utimi bo adwuma ne de obetimi awoba esroti ha ensunsan so dantamu say ye ka say obi e sustain erection say obema ne timi pagya no ene say utimi awoba no eye nyoma mienu obema ne betimi asori abo adwuma all right but enam say wonya azospam yenti no ensuo na firi ho ba no agene enti ye den enti menyemba enkwamo na ho ode wo fom omododo nso wo fom eno enti no fabra faith homeopathic clinic na yen kenya ensuo no mu ma na ahoden mrem na enkoye se obema ne mu ode keke ne mu ma wo de oni to kwanta mapai anhwe ya woni beba ho so na emkwada no ba kokora ni wa eye ode awo because wadwen ye wo se wotimi bo adwumantu utimi wo enti wanhia oba papa obewo ahyew enti sanso na wo ye oba nkosu atuo mu enye bosome so a onyema enkoyi kura uhu subo na yotenka enyoma basa nkwa na uhu a faith homeopathic clinic but na vagina steam anaso na yentumi steam vagina no na infections bia atena so ache etete house oba ama self confidence etimi kono yebesan restore ni nyina edi ama wo ye be ma Johnson count den wan kan ho na Johnson agu ho ukonso akakra bi ena etumi ba o prostate no bon kaye ehwehwemu amia se bema bia after 40 years prostate no say emubie na emubie no na eka urinary tract system no economy cha de bekwa kofa ba ne se o Johnson agisa wo chim Johnson so no nyame nyansam no wankase ye nkyem nyonso eno nte no se bema bia wo tun se wo chim ansa na Johnson atimi aba no twemi kan fa bra faith homeopathic clinic fa number se tia ne frɛ bra komase ahinema kokobin 18 mu honoma be sha efidenim ne scanning na yensa ya 0244 58 38 59 0244 58 38 59 Nancy Etigola no 0275 96 sorry 96 94 14 0275 96 94 14 yewo kumase ahinema kokobin 18 mu honoma baby bia oba no so ba kumase ahinema kokobin obesi wo 18 mu honoma unya si ya obon se signboard kese pa esi wo so won cry na wo hwe na wo tie dia Santa Maria ewo Antieku Junction honoma Koforidua for Nyamumra Landry Managers Road ewo Poly Junction so uwo Koforidua Landry Managers Road Poly Junction takwade for Monko Anaji Police Station Bogoso Boga Abronsan baby bia wo bia yare bia eni wudi eche wo friend number na e be chop branch a ben na so watimi aba beje ayarehwe na mom sami kase wo hu se wo timi kikawo wo che dwaye kra na wo dware na ho kikawo fifiti ho kakra bia na den kan eba ho wona se tata wo mia na atom ekọ na aba obofunu waya anso fie bia ama wanom sunsunru but still oboda so from nyina ne se fabra faith homeopathic clinic liver no ebo nkai kidney no ebo nkai infant na ho ema oyone bia emeto bra faith homeopathic clinic na yentumi ensaw yare Yada se papa faith homeopathic clinic wase fa yade bia bra na wono ento ase emfama akoma mu nsam dwumadie na aguso a wutie ye na akoma 87.9 adaworoma yada ye ho abasisia okay dia na donam area de boko so ya boko sa mene blabi ya friend Richard Tony Ahleja ene medene ba ha se nia nti a medene ba ha ne se na me wo me bra no mo ho me wo me bra ba ko ho e wo Madina estate ho ana ohu me na mesu adwuma ana ohu me enhuhu ni mu ana o se me pe ana o se ope me na me pene so nti pene mu aye wo ho na yinsen ba ye yinsen first one ba ye me wo ye me nya na o ye be ma ana second one eno de nyame anim no kure ne no ne mete ho kama pa boni bie anim nti second one bae na me koye me yafunu nyiye na me ko oja me kwan na me ko me maame no ho me ko wo ye no so na me no kure ni wanya me boni oye ne e wo se be ma ye ma oba bia ohwe me kama nti emu ho no na me ko 4 months ana ne maame e de nkra e bae se sisi a no me ho acheche kakra e wo se me ba na me ba hwe be ma no na be ma de wonja ne hu sa se obesi ne niama na didie mo ni ade nti me mbla ampa so me maame no mote nkra no
won amfa anye we ana omo gya me kwa me maame ankasa akura na de me ba ne ho na obegya me kwa nti me maame kwa ye na nche ana Richard nankasa ne maame ba ye nti oba ye ni mu no yet ho first day yet ho fine second day yet ho fine one me bon komo yesre afa de ko 1 week ni mu no na afa na ye se ntokwa one day me kun fi adwuma ba ya me mfa ne se me mane papa me nka ne sa because on wale me ye me mane papa fi adwuma ba ya obewo hye ne nsa onidi wa abonten na obisa me Abigail meduane wahi na me so enye wo na aka kire wo ma me se wonidi wo fie no na de aduane be ba na na me anu nokure ne bufu ye pa nti eja me de minimum se ma nu aduane nti no man kasa minimum se mfom so ma ye nti me nkasa ti eja odi okom na odi dae ewo ma anwumre no ene ne ba no ne maame no ne ba no Richard no ene wo kasa ya fine osole akwadwale ahomachin ofisi oya driver ni osole ntempa by 3 na wasori nti no akwadwale ne ehọ na mehu sa ne maame nso wasori wakwagina ne nchen wadware ho one ne kasa nti me de ma mfa anya asa so obi ne maame de anya bibia na wode wani ebehwemu nti eja mete ho beda ho nti okwa no na oka kire me se ode sika ma ne maame se me hia bibia me mbisa ne maame no mfa sika ne maame anya me de ba okwa adwuma ni nti no me mpese me de ntokwa behia no na eja okoye nti okoye me nso me ye ne ameye ewo fie na continue ewo ma na ne maame na nkasa akodidwa na wa ba be ye aduane Dubetu kwine wa mai bia pesa okoso on US UK and afei Germany Schengen visa no aben ba maden bra Kumasi ahinsan bo nsuom no ntase enye nhyehyeye 0243421215 0243421215 ni What Scientific Clinic and Diagnostic Services asebra wo pa wo nko ade a for de kire mo e wona ka kye wo de no ayenom ka egu ani mo asem yade bebre ne doctor for no wo mo diagnose na so na ni treat no aye den aye ni wat nko na betu ase Kumasi atonsu Monaco Junction wani adansi rural bank no edi animhwe enkran circle Fotorama Dynamo wamo Bengal filling station na wani Ernest Chemist edi animhwe 0244087687 0244087687 grow fine mojadro eye mojadro mu super order sani bia betimi anom bi sawo ye ba anasa wo ye be ma wo na so wontimi na wo trans meetimi enum na onase atatai ayo titriti wo ba kwa ficha ni ma nkoyi a wadro eye grow fine mojadrom omanfo agye atum enam se grow fine kwa ne mojadro a ma wonyini kama 0244596532 0244596532 Rafu course ese wonya twa wo bedi entibomodin ase wo betwa bie na nso ade nam se ne de wo mama loto ne rafo no aye simple kura 10 Ghana cedis wo se 10 Ghana pe bomodin afatwa enam se wutri ye na wudi pa eye 3 bedroom house ane dankura miensa wo mu a esi ye papa na sika wo mu ne de bebrebe de biara danso wo betimi ade car ananso se TV phones microwave ni ade fuel vouchers no 1000 Ghana wutri ye pe wo betimi adi etuade ha eno ansa wo fu yi so wafa no dial *365 224 hash *365 hash *365 224 hash and I say *789 224 hash what is share som wo mobile money no na de 10 Ghana pe no atwa utri year e dan kra miensa e betumi aya wo dia enkyere mu biada wo hia no frame 0308 255 707 0308 255 707 Sankofa natural spices eya didiyem ennuane no aye die no spices e de ka ho no ekuye pa ya de bebre pressure no spices no ene kofa e de banunti wa wo ye aduane aton ya adwene customers ho na fa Sankofa natural food spice eya waduane wo fie mo de ema bi mpa hoda eya suru wisa for misa prekese ene ketenketi ya ena worom e de aye 0555 60 3143 0555 60 3143 Rocker Clinic Limited eso Kumasi Alaba Abu Station wamani opani siko house no na edi anumhwe yabra na won kramo anase wonfa emfidie nkramo nipaduamom na wonfa enupapa entu ase efama afa we yade no se namu yade nko ade a ene na abomoden se enura wamde ba montene so no wonsa ebeka bie bema wase pakum capsules won ma ye ede ama se emwa na mema ye no enya ne na so
Janiki of 442 oba nemu yade no candidate anasa nansan form ni shedding infections no aye bebrebe wadro aye Janiki of 442 ache sana ven capsules enso ho superle VENE wanansan wonamu edwa wo ugunsu ya wote ya anajo be so de agunsu sa prostate bon kai a edro no aye ven capsules afei medfagen enso abeka ho no de enemre wane kokorafo nyina ekọ jogging ye betumri kai wo de obe ho mre wane kokora beba se 1937 no ne ade wo ma hoto so no medfagen capsules 0244183230 0244183230 Danny Herbal and Trading Center Danny Herbal Mr malaria ye to asia typhoid any join this nedro tatashe edonom moja dro so manfo nyina gye to mo eboa pa mani panya moja ntempa no a ye friend Danny Ton Herbal Mr afe Danny Herbal capsules memedra eboa etu sisi yade asede ma emema afe Danny Herbal ointment mali meme nyina obi abetime yusum waposo eya wo ya no honam mre ne honam ya no miatie yi na adi to ase Danny Prosta all capsules prostrate na bema ebo nkai abomode na pabi na entu ase enfama na momo no hya ne nsom wo ya ba pemfo makwada nu fo anasa kwada wo nyanya mfihia enkura no atwe ho ade afre hom Danny Herbal and Trading Center Kumasi Ashtown emrom wamo eben Danny Farmer 0244364651 0244364651 Yetwa nkomano so ya ne vida poku na yetwa nkomano so yebisebisa ne nsam ansa na kyese ne yemisa ne nsam kakra ansa na bema no so abem na afa yebisa bema no ano asema nche na nakua ne na pamfo na wo so bemu a na wo se bema no na fufuo bi a woni omogro no obi agya awade etina wo mututu nsam go kunu na so ensam ben kasa mu ne mame me pa cha won aso wo ma wale a wo ko ye no emu nsem a anye ya ama wo eti wo ni ni behia bia ba bi o moti o no nsa no mi ayi a ene ma de o ni suban ene de me yire de me fa aso ene wo hu oba pa asuro no e ba sa obefi a ai wo mu ejile mo jeja wo mu ena wo mu si wo mo yire mo fa mpena eti me de me nyi wo ba bi ani Ubo hunse na ayentokwa. Woni meku. So no so pese okoka bachelor boys no ho. Se na mo nyina yo bachelor sujafo. Me ja yo akaka wo mu. E no so pese okoka bachelor boys no ho. Yate wo de yem fancy ha sei, yem fancy na ya nkobo ne be ba ba mo ni afra be ma no. Eda no woni na si dan no. Epa achom ni na si. Woni na si dan no. Wo ka so ni na si ya, wa ho boa anase wankasa wo mu a ekomo eyemo aben. Epa achaw se ye nyina yetena ni yesusa. Eti ye afuo no na me papa fle wono ka kire ne se akwasi koko de esi so fofre ti se nipa ebeduru brebi na anya yi. Enti no aba fofre no. Momfanya japade kakra na nkwala ni susa nti ebeduru so mbenyin na manya ba bia mo beda. Eti mene ni nyina na ye disika no ye kote a ye atachem ni nsuo ma wiemo nsuo bibia mene na ni ya ye bibia ye di trabless nti mi akra me de bai se si asa able na me ye nwo na mi obi ana me ye tire eti wo forso me a se wo ye afuo no eti ahase nko na me fa me tire nye eti me ye ya na me pene so na ye afuo nti me ja ti ye no ena me ne ye afuo no eti na ba asa no na asa me di ti ye ne ka afuo no ho nye ye eti me de nwo adwuma ena ka ho nti mi a me ka kire ne se Wama menya wona efia se nkwala adra sihye mum ntaadiem eni school kom no memfa na wono nso mfesika no emo boa no ne yentimi nya nti ema yetimi ye ne ntem eti eduru ba bi na se na ma ho odin na me yale koda hospital eti mba na omusi gya homa me nkobi eti eba asa na se efia ye moa na me ye no na ma ho odin ne so ate eti ye kaka ndie ho na ma ase ne bu ofise ono nko ana ase wo bla na wo ye bibisa nti eba asa no na ama edintokwantoka kakra banam so oya de dan krase ne wom epie ka ho aye nan single no miensa na pie ni asa ba akọ ka ho single ne yetu na pie ni asa no so yetu ni nyina mo atem sefre ho aboso aye bibia kama ya aboso aye dem sable kra na aye be ye ne ni edejade enti ya kire ya na me ame foso ya na ye ya yetimi dam nti esi ade ye dam na se dan se wo papa asase so me da bi me na na asase a wode ma me eni wo si dan de si so asase na ye wo dia ye me busua dia madam relax na efie ni de wo ntime wo na na asase krata wo so nyina ye wo dia na asase nti empo me na no ame anya krata nto so na krata da so ye wo se wo je prot na committee fo no be yi bro no
ade tum se be ya wonfa dan no enkwesi bro no eno no mo te krata ketewa bi ebe sese di ma ye kire se komitifo abeyi bro no ede ama ye nti afedi yitimisi eno ne ade ye eti asase ne ye wodia ana mo me no nyina kokoo no so ne na ekoye ye atodwe wo bobi me pese me hu se ne edua ye ebu okra wo ko fumuso wo ko ton ne ma me nkom ko hyem ne ma do so ana ese ko no ma ko dua kokoo no so ye kasan me fa se be enso ana anwotwe o mo nko amodia mo ko ye no ko emie ni ananse mo amosase eno so ye no na afe na be ma no ebe ka kire me se ne ma me di asase ne ma na bunu ni maame ne dia eto kwa de ade mienu de so ne cha nya den ati na mse so wafa wo dia enfie miensa ne wadi diso a wo mame wo hwa kora bia me so me now ni ha me hwe nkwala no eti wo so da no wada me na ne say bi on face camera na yin to da no wada on fa ne ho ena mse wafa wo dia dia ene me so on fa me dia mame a aya no akofa enipa betena da no wasa age edan ni han se da no wo he na wo wote esi ame wo papa fi wo papa fi na no ko ate dan ni mu eto ode ma han ya no wadi na wasa so ti kokoo ne ka ho anti me ko kan no oni wo mom ha da ne se wo discan be ma wo mu nti no no wotutugu wo masom se me nka ho wono kwa ne blesi na ade efie ne ye ne dia eno na teacher ni no ade bo no na teacher ni na teacher ne kwa da ni kwa sa kwa ne ncha na mse wukuru na ne wasem nti ono kwa da ni kwa sa nka kwa ne ncha me nka bro abo me kra de nka me se wabo ma gi me fie me se me je me dan eno wabo me na ade me dan ama me nti nka fie chi abofunu ni ho edie ba bie mo se ma bo ne dua na ode me ko na abo ne dua krom ho ayen fie obo ne dua ase na me ne kasa kasa no enipa bebre ba ho eba ho no nti no mu twetwa me to fon so me so sa able na me su se de mesi able ye si dan no na nsu obenti concrete no mesi ni ka se be se nti metitigu ayim na me de afo edan no atwede no eti na me su se bla ma bla wo ye me sa sister ya beto aso ate ya beto aso we kwa de obai sanka na ni mrade we de fa kokoo na me fa fie na se we de mo fon so na me se me mpese obi a betwa me ato ne fon so no de asend ya ni suo ne ba me mpese oni suo begu ha asam na ahomete wo de ahome ya beto aso asam we de ya beto aso we kura de we nko ade adan bu ma kwa siasa mani siasa adan ama awade kwa bachelor boys itirimi bachelor boy bo ofia wase se mi grant ne ko kura fa no awade bachelor boy bi ofia on ka se no kondo o se e be sign contract obra no ejai wase ne ko no me kura do wase ne ko no kura wase sana no atene ni so atene ni so ko ka che me se contract basis ana de ente wani so ho na ya de ujina ma sise bi egu ama no connection why enche no wa connect o no etimi connect no wa disconnect connect and disconnect o na be ha no disconnect o babo dia keke bia eno ano no emre bi mi transfer to mo na enchire no me be wu ze status no onya nkwala disconnect no wa se ho mo chese o de ngwase abram na say ma disconnect no eno ano no ana de na say little de madam say little me wo do baby sa me twa wutu mu kwenkwen na me hunu se mfa me disconnect no ono kra no o ma ne endu na dia wo say no for application brother on for application there's applications in the bebre go say dia na ubiem applications in the bebre go onya da jin emie ba sa utetre wakwaban no ahiem na branches ne bi bam bi tire mu na mi ankasa no ma ya wuhuro ni aho so ati asem na waka asem na waka no na se no kra de u se obi wo ha wo baka no kra na da bi me ntesa anu anu me bie mato ho na me de me bie mu a so wo ye pe no maka atu mu anu anu no brabo dia keka bia connect and disconnect what for me so me fo so we kwa de me fo so go yeah you know we go somebody keka de tira nko you go later yeah bro tu so amu yi so so nka o baby o no I na me ano oh you go explain tire no evidence I don't go na ye me ano oh I saw the one guy was on connect here o meka na sa de ne say o ma ni nsipi
o se o connect ya manisi barasa o hwe fifi na na o hwe na ngosi ya o hwe da chi no so da nya ho kra na obi abetena na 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 o de connect me and ya pa the wo be sia sa ka no no first na ye ne de na te se o yi na no ọmọ kai wo se wo na te fa so say kim ho ne hu sa ona ade na ma no na de me fo na na kwa me fo so te no na obi de na ba ha ende wa ya de ye be chire mu ene je tu e wa ya de mo wa ya de ya boko de yami adaroma ya na de yanko ba bia ya ba ne ya ba ene yanko ba bia se ya ba ya de ya ba chi ya ba o sa na gero na oyokua ni de o kasa na mse na oyokua pimni nti okuapim ni ne de ene ye de obeshia otendei pacho se yo pacho se yo pacho wejimi pacho se wi ono ba yo kra yeso de pacho de pacho no inwa pacho nkwasia pacho se wi abia pacho weni fie ya de bia re by force Mandem pacho ne die pacho ne die ade do mo ya die eno die esese ye tumi kone ekosua o mu bi na emom enyem pacho be kumia na mpacho to be sure say eno a ahobrase na de Abigail akọwiwie ahobrase bia nyam kai na mpacho se wajimi ne die no we pe bia gina na jese ye di be wura wati kone we ase no ye nya ne sa papa bibi aboko de jade ego ani ye da nyamiase papa bibi aboko lo ka se no ho nya kra nka me mpre anwa mo aberre ne unim atade o na we Maria chose wo ye so no aka na de o ye wo ni amunye nya na edie mi dia wo ene na ni bi e je say na we ndi minute o mati Dario za nwa mu ipa da to bi anwa mu ente se ata nwa mu we bonu ayi o ata mo mu so de o ye asem o che say utimi decide say week we wu ndi mu what office wa tufa na cadre ata nwa mu o de ata de o de ye di ni besi ha mo wa wi na baka se ebusa so what say na baka che asa nse da nko ya edini o me nka no ko woni so obi yare so odidi me bwa me ntwa me nka say o di kakra na o di etiefo ka no kura kire mu se maka che me se me ya ukuro ni awo no kura no maka me se ubie mu o se nanko a wendi bie no nanko a wendi bie wo do abaye wa ha damage control eno so kura wendi na che say this week no ya na dey say oni me di ana me di wa oya ya obi kura so woni wa say ubedi papa ubedi papa bi si woni otu ya o si ubedi se ye de ko papa so ama if you had na eto da bi na ensem sei koso na ebi mo ametie bi ya na ye me ya ya na me ra ho se aha yesu ade no na obi mma mesu abie no na wo sa ate ho no kotie ne wo se na me no ate ho no keka de ope no ya na ha me aha ya manfo nsema ye de bo de ato obie anka ye company for kan wo se ohun se obi abodwe se hia sensu de no so sa fenum maja na ma fenum tinja na mra na adum na de numu enso ye de nyi nti sa o no to hwe jimifu no na oti ho no na oti tv ne so no na oti nyamia ye wadom obi kan de onye ne ntantam ene ebetumi ato ene achina ebetumi ato nti wutie bi ni nyina na wadro ato se de akwa wo kwan na ode menam so no ahwa ode mi besi
nana wasemi ama question bi abeshama no weka wasema mimisa nwansa bisa uzasanse man dodo na abehu asa kwase ebo dodo na ye exis ya woni ni jai na wasaba na wasaba sesi ya so obi na obi ejai na ohu abeg ya wonyi ntuma na ansa na ahwe ne mebu no de ye wa say ube we ebi ana ne wo ho no na ebi o ye papa bi ma ho but asa wan kasa na afele say wa brenti I won say ye wo suman ba akumienu bi ho no ma o di we ne papa ne bone no nti wo hwe na se papa ne bro bone ne so dia na obi ho no ma bone ne bro papa ne so bebre o say koyere ebi anu asesa sesa me se ni pan ana ku mayo so wasimi nim se bi o wasesa me pa se ma wo ha won say ye wa ade bi wo ho a enipa no betumi asesa okay ye wo nyoma bi wo ho a wakɔ n'akyi akɔpem nti wobɛsesa na sɛ yɛwɔ nneɔma bi so wɔ hɔ a enipa no ɔntumi sesa da wosane ne bɛtena yɛ akyɛ yɛ na awɔtwe mmiɛnsa wɔbɛsɛ yi n'adi eti saa hɔ no ne nyame ehu mmɔbɔ a ɛyɛ di adeɛ fast adeɛ a ɛyɛ ana medi ya wɔ maa ho no sɛ wate aseɛ ɛmɛma te saa o ɔmo yɛ fast wɔ ho hwɛ wasan crash wasan da o sheda was ababa wa we ko sitemu na ama no metwi na manasai eti wo se wotumika o se me nka nkyero se meja o benu anu no wote wa nkwa wote wa no ababere wa no watwam e ma so de mu twam e ma ye twam for king twam se twam ka be e ma twam na ka akokora bia ne sin mu nyina tutuo o se me kope 20 years kope mojamono fra ni kope mojamono enti wo o scan so obenya bi obenya bi enti wo ba 70 years no so kope boy 40 wo de ma ba manim kope 40 ebia na so wo scan menya bi 80 ebia na wo scan o de wo ye den o sa na no kra wo fere wo sika no a wo ba be eno no wa shedo eno no ye wo kutakuta wo bag no wa sheda de wo sie eno ye yin yanim ma me no tubi nyi wani bata kokora no wo yi nanim akokora no wo yi nanim se wo ba we ma ware no ma me 80 years 70 years 60 wo da ma mera manim 60 years kofa 40 kofa 30 na ka che wo se wo be yi wani hwan na ebe ya ne ho ade ama wo wo ma me na akoye oba abrante ne ho ade na abrante ne ebe ya ho ade wode hwan mu na eba no wode hwan mu na eba no enti ba ye twam enti esese yesua nyansa no se ye mansua bia ye bebre saa da bia ye bebre na enipa aba baako yode wo famu an ode wo famu na wasa afiri ho hwe kwan one na asede fa o efa asu wo asede fa asu ne ma meti eti we ama kasa bi wo ha wo nte bate ye wa utumu se wa ne ye wo ade ni pesa enkora ye nipa ye nkora utumu se ye wa ne ye wo eti eho no nyina na twam mienu aba miensa de o mienu no wa nsu nyansa nde nya hwe se uko mienu miensa aba wa be repu ba ko repu second one wa be repu third one wa be repu de be repu wo de bia ye repu wo de bia panyini ti say de bia ye repu wo benya hawo bebre eno hawo no wa ye de wa fen se wahu ama na se ema se ye ntumi nyina na bibia ba ma ene mo bo she se bibia wo so wo nyina na bibia ye ba ma de a ene wo mo ebi na ato ne ne she ba me wan hwe nkola no 4 years o de kakra ba ye no se wonye wo de ko wo abehwe wo ma eye wawu se wo bo na wuto woni wiase biem ne bashia no wo se ma hunu me papa wo se nya wo papa me se wa ye de wawu wagina bo decision owie no ka kira wo se wo se mawudi a ene mate won se 4 years no de 100 Ghana ne ba yo na ade ma no ene wo se mawudi a ene no ano no media mate mape me ba bia tena na emum sa akura yi omo ko SSA ana omo ko university a obesa de ma ade abre me sha asema wo ka kira wo aka wenkadi ade na sesa wo ye esesa wo bo na wuto na wo gina brane na wo nse wo bia nka ho esesa wo yire wo ye adwuma se de wo ko han wo dan no hwe wo ko wo bobɔ kia so dem
na bema na ba etusam ewurade ye repu no kios mu ofo so no yi aka wekura den kafe oba ye no oba me sa pe obiem enti me yenko ma ha dan me yenko na yenko dem wo de wa wo kios ni ma e no oba be fa wo wa ya de nse wantu me anyina enne ene wasa abai de okan oboa de pa me kai oboa e na ya adwuma no wantu me anyina ana wo sa ye de wo sa abai enti na wo ye rough no red way be ma way be ma ye ne netena hwenenu mu kasa hwede wo keka se wo meme bi wo ha amanka wo benya nke ne o mu wo debi mu hyesoa mu se mo ho mu tese mu a mu wia no madane mu ani se odo na nani wani je ne ho etu wo wia no wasode na wo call baby eye game akwa bi ba ha wo be kan oso nim se sa de we de eye game je wani na mso menyi wani ka wo wia na de ko ye wo mema na ye ne o mo wo no ene wo mo afa wo mkoju wani se wani je na ne be ma ho ena ne ne koche mu ti fa koche mu wia no ma yi mu ho aye de afirim we ye ne wo hye we ye ne wo a hwense ma okeka be ma wo pese one ne wo anka sika yi ba ye 4 years no a wo de sika ne ba ye wo pese wo hwe ne ma no ne ma hu hia no aka wo mkwa wo de wo be fa so hye ye ni mema bi wo muntu bi nko sesa nkwala ne mfiri ho no muntu o mo kan fo mo ade nko wo se twika no woni o se nim ba bia wotie kiosu yi mu ha na wotie o enye nchen o o pese wo hwe ne ba na wo ba no ma kwan no o ba be sesa nkwala na firi wo nchen wo se wo kan sa no ma ne nsa so hallelujah no mpaye praise the lord nyamia ye mani so ade hunu nyina ama me de dam akoma so nyina wawie eno peja ne nsa eno anu no wawie won hwe nkwala ne biem mumusa no ye kurom ye chiri sa na wo de wo kurom de mun chiri sa ye hweba mu kurom mun chiri sa ye hweba nyame hu ne mobo red sea senkolai on hwe wo mu a edananim ewiase ade wo bedua no enu ana wo betwa me de me policy no enti wo ye obi boni ahwe yie he ya wo benya akatwa na nsa no wawu efri said ya wo de ye no ye nipa ne ya it is a red sea se na yire no a return sika na ma no it is no anu no dia ene no anu no yetie pa ya fa ya san ase se ye de ato ho enkura no omu papa awu enti eno anu no red ya te se ya ye poster ya de bobo ma na chi ya ye red go to soon o mano okwa what a wow ye de aboho se de ye de ni nyina abobo ho ama red we go too soon what a wow ni nyina ye de aboho ti red well yes what a wow no so chese what a wow too soon no what a wow so abeka ho ti red ya te ye de aboho se wo nhwa wo mpese ma no o yira ka cha se wo mkura na wu enti wo so age atum se wa ye de wawu mkura ne so ate enti ye be ya ne sa ye de ama no enti oba no nka na koma nto ne yem de o kan ye no onko ye adwuma no hwe nkwala me da say Pastor Julius, good afternoon. Good afternoon. Yo yet you I'm chat here for na me da say so red mom madini ho ya pa because nkoma ye ne wudi enye nkoma a eta otototo nsa ya de wo ye ho no but somewhere somehow no sabi sister wa manani na on se ama asame ba se normally ana me pese ye he be adi free ba o ntina ana me the communication na no oh sister o je ready ya woni na bobra ene kwan ya fa so ni be dia aba bedu ya me no me de ne se ready nsha akwala no eno de ready ni kwan dia ense ko kika kwa se de entaso mo oh and some of what can entaso se mi fie che zane se ante mu no na de bia me kama atom se enti se nka auto de ma nkola ni bi o hye nkola no ni ade nka ma mi obaba be ka to se nkola no papa wu ko me ka sa but the moment obaba pick action bi say no na se bribi o be ma no so wunya ni ihe enti na ma obaba me ka sa e ba se ya se bio na fasie de wo me se na me ma me yiri sikai na ama wanya akonye ka cha me ma no se on papa wu no ene ya se me ye wa na me piska ereko ba ye bi form sabi o yan funso na waka no de bufuo ne sabi timi no de brabra so ade no o njem kuna no ena nipa no so ka cha o ma say o ma na we even do so ka no say mo papa wu ani ade enti hewa
no be ti aye be bo na se anye me sha ye nye de sasa me ye se de bia ye kan sere me ma se na wu anya eno no solution na abufu owuri de hefa eti de bia me pata na se boy is behaving so rude me bia o won just de bia ti na dio Ghana se ken na gbo to wata de yo ham kai o to ta kan se fusa me ka sa kwa anya papa oh eti me se ma mo nyira brani o ta so me ka me mani de na problem se ana de ya me se ya mo be ma to me ba o yo bo ba ma to no ba ma bo bra di mo na se mo jiru se ana me de mo to be ma so ani a wo do mo to be ma so ana se o ti e se be ya o be to so no e to je wa so no ye really na nyam se bi na ma nyesuye ana de nti ato so e de bia me ka sa na kire mo ama na ye ma me decision o take here wo sha se wo ka kire o man se mo papa ewu no ase se o je wo bo so mo ye se decision na me take no me timi aye ama me timi be so fi se wo timi se o ma then you don't have any chance so the ka kire o ma se mo papa ewu ase se o ye se me ka kire me papa ewu ma take decision se be ma no e fi nya ko ni nie ha ono akwa ba se oba sa nkwa man tia se na gisa ansana na wo ko si na se mo papa ewu no tia wa sa ba sa be o ma na ka se be ma be na be sa e ti prohibition one ka se decision na o take na ka na wo nyu wan wa brabo ana o take that decision no e ti na sra e me man hwem e ma ye mfo so se be ma mfa e bamre emre so so mo nhwe no na wo se ko ba se ya wo na ewo mu ne amanye odo na mu nti no obe take decision bia wada uruma no decision na wo take ni ye efise o tsena nkotona anya decision papa e besa be bua ba wa na tesa bia o de fan amfa ye na amwa ama me da so me da say Pastor Julius me da say papa abapa na je say oh Debbie o say ma de bia me ka say like I say, yeah, depend on my master too much. You want to say without men, we can't live. It's almost to take advantage of that. It's umbe say they be an almost away. A piano catcher no, and cranny call many ma on beba. So, and as they say, one man abemus say, and pass the same cranny call many no or moba. Ababa way on me will problem with her. Nidian say, what catcher will man say or more papel? And they say, or more papel no, over here. Because mo papa ti care mu a ohun woni akra na ofre no o ka cha akra ne se wonim no na opese owia wo e de woko ananya sa no ka enti obi opese owia me papa na bufo no e fa ba bi metenase o bi se one obo mewuto mi ama se ehia o ne me ba no me fa me ba wo si mi be wia no nti nyame amfa fie ana nka area boys bi ene na kidnapping na do so ya yete se obi be chi obi ba e bi kra ye hwehwe mo ye fiti ya ne e be buru akumi enti wo ka we no ana nka area boys no e ga dan na nka omuku na nka onwi enti abufo na ne buafu no me fa ba bi metenase but I no so guarantee say oh because ya bo awuto nti e bia nka ye wasede so anka no so mfa ya won so nkasa won so to no onya wasede so obi ane na wo enum ye fa ne num ye say free man kasa me nka ne won kra num papa na de bia wo kwa no akobo na tode no se nye ayi ba ko mie enye mienu miensa na enyim ho no ba ko na le ze papa yi ano ehye num se o se ba ko de nka wu asa no mo Regina 5 ana in between no mo wu ye no I say 2 ana ka okay fine okay say 2 na na aka papa ni moja no ehye because one pe wo ba ejuma wadi eno na me pese me je di afeja na ya je gumu asebe ama akoku eje no no rape ne wo he so because enye oda e ba ko mienu na na nke ho na obetimi kra ka cha obi a enti ba bi ote no onye obi obetimi ne susu na asem se papa yi oba ha no ma se ni se enti no e bia mu hu so oba mu be bibi se ana me se wo mpa oto mi enche no wo mpa dia na ka o se wo ye bibi a odi besia no kwan o penti na de bia oba because o se wo busa na se no be se odoje o ka se enti eda no oba no wan frɛ afi o se na nye de bia na ofrew unim se oba o ma so no hyehye adwuma ansa no aba eno untimi kan chem so repeal ade a mo hyehye ho etinyin se na aba no wo be ma no
Obaye no Obaye no unim say sunsun sanso beba ana yesi wo ya oye ni free unim say de obotra ya obanyem na ene unim say onye ready so obehwe ba obeba atra ye den ena say sunsun sanso aba for 5 years ya eto ono say bi ono so de ya on ka say won so afrim enti munya mudi for baby munya monje mfun so ntum pa cha so me koka say wawuo e bia ya obi ade me fa mu nti aba me yi ne say o send 100 cedis no adansi nti na nke wo so man da ho because one nua ba o se den na koji iska na bai enti eno ani wo hu se 4 years ska say no de aba na ko atwa to baby what you say but all say send man there it was disrespectful so be friend say onyina baby ojan na send man there bi and now person chance wa sha ada so enti so jai akra ne ma akra obetimi ahwe wo mo and akra no so ko baby a no be ka say obi se me papa se ochia mo so wawu di amame obi saman wo hweba saman hweba enti wa tigina enti dia ye ne de omomienu nyina they are at fault omomienu nya wo so mo accept no obi apa ne yonko achew na fe se papa eji atuma hwe ne ma wo hwe omo na be bo no sister ku asema de bi o kan so se wo hwe oba enkra no omda kro mbom pa ye bi ma ampan so onema ye nya bon se koyie e bia wakwawaye o se na ewu akwaware wo ne oba na wo ma enti omo na ye wo ma but you might not know omo no kwa na omo tene bi kwa na nyom na ebehwe ebia na we na waje omo ajeje mu no omo na eba abehwe ye nya enyim se anafo sabi ema ye omo dia ema dia enti enyim se ye omo enti start hwe wo ma sisi na de fa ne bo na eche na ema de ye wudi anu eche amide bia ka obeburu ye kunye wudi anu eche a obeburu ye kunye enti mesra wo ye mfa ye ho mfonso nche na eja bra na behwe oba na asomdwe mra papa fa ye wi ama holiday a holiday Father's Day. That's a Kwame Nkrumah Memorial Day, and founders. Okay. So where you Kwame Nkrumah or papa account. The Founders Day. Ama yankanchira Ghana ma say the fact is a bema no wa no onye wakwa. Onye wakwa ni yemfa wo nso stop bema. Ena yemfa kokuo ade na ankasa no mistake number nipa no odi nsemu no chance na bie wa send sika wan wahwe wade a to aso 87.9 me niam mienu pe ena da homa sister yi ayigbefo twumu ni betene ye pe obaje ne ma omo manka be enti na obu be no se eduru a ode ne beba either say obeka che ni se oni ba mia me kohwe ma de se do di ka de ahye nkwala ntrim se papa ewu no emeje kapre bakura mfiri ni ho fa wade kokoko nya aware wabokokoko a eno nkire se wabe yo ho ade a wabusuan so nim enu nti aida sa obefa wo maako ya ne nsanimu bieu ana se odi na ade beba no o kasa wo se me made me fa ne ma wo mu na won kwa so apart from say Mary nko achem wo ye onu kura so yesi Joseph ba ye kire Yesu ase no yesi nya Joseph ba na na mo no anya ni nuanom ni we aha tu nko won ntimi nchem wo ba enti niam mienu nkola de ye ne dia na Jimmy ana kwa ni kasa ni okasa nya chese wa Jimmy wonim nyansa ti manu so muntu mofo Jimmy fo bia ba na mo ni na bewo ye twempna ene ye tena ho ene ye ene anche ene nyisen bae ene anche ene nyisen bae wawo baako odi wani wakwa ba wa force me one mada ena msa anyeme ena no de owuye no asan be force me no one mada e Jimmy titi anti ye besre e ma no sebi munsuya nyansa bi nsuya nyansa na mema no so ye Jimmy no se mawo me ne ga na jai ena nti me nhwa akoda no eno eye hwe on enipa bi wu rough mema bi wu rough na de a akwara na ba biaso wonnim enyem edi na chi o wonnim de ukun wo yema no a ebeba wo so na wo ja no saa so ne maame nko na ono akokokoko obeba so okoye ye no ba na boy ne friend say
Richard Red. Okay. Richard Red. Senkwale ko na so o mbeba. Na wo mu ye no mu ba na wo ji o mu nsem kapre ba di nyam betua uka. Okay. Nyam betua uka. Udwuma bi enye ye da. Fi se wo ma ne ko sun. Ena nyam na do ko hye ba bi no ayi. Na so okokoko beba. Medri enya by force akola nko university. Nya force. O hwa na adu na ho odin ba bi ebetumi. Se JHS 3 no be wie se nyame na dom na yantura na ado no to aso na SS ne ba ene obenya bi akọ aha ne yeturu di eto atwa ebewu aha nti o wie JHS no kura no a obetiri ama na sua adwuma enya by force nye university na akọ ye enya force be na ho di be do betimi kwala na duro nyame na bo abrabo nti bo hu se dakoro wonam no otinkam na nanfom na ye ade yi hona bo hu se nyame atua uka na ne maame efo ne maame Red o maame de o batan bone se de sister yi kan no kura paade a o maame ye batan bone ye di be ne baba bewi say quick credit investment ase baje besia ehwo dwo fa bibia adwuma no fa bi tretre adwuma no emergency ne ba na wo de atwitwa e de age ho we no wo ntwa susu wo mi account wo nya deposit eno a eno Ghana card Bank of Ghana ena mo licenses a wo mo edidi dwuma na mom no ya mo ni na ho enam se wo mo besia e wo internet eso 0302200390 0302200390 Covi organic tiger nut powder e ya tadwia wo mo I am the kama carbohydrates, protein, and a fat ahodo vitamins A, B1, B6. Nina ashemuma a fair banise minerals and wadeno swa nina and not to the bear and yawunya bia. Not just a was ensure the daddy na the biafram. And yes, I'm sure Bianibia would be no sebi ediafra a boapa papa and my healthy digestive system. Sugar level no and a fair pressure nina a teso kama at the mount 0200 777277 0200777277 3P garlic mixture aye garlic adronwa waswa bibi ni dia badwaso wa mo twen garlic ahoden no ade good wo mo no yamfa nsu anka ho yamfa anka ja eno ti ahoden nyina da etemo ewo ka ho etine nom no enye ya eboa pa abo akoma ho ban emakoma boyie ebiebie ntire mo ema moja die furusane ewo ye ntire nom Eti na sen stroke ya den ashase eba onkaya ma onsanka 3P garlic mixture wanya pressure wadro enonom de wogu nsu a wate ya de okwa fichira ne manko yie edro no aye 3P garlic mixture 0248928824 0248928824 Alaska Star Enterprise Ghana's #1 original wallpaper center eba no wallpapers a efa for ni chire mo hom bedsheets ahodo blank curtains original curtains bar TV strips light airport chemicals waterproof chemicals and stickers what dia ba abomere mom na wo tu e dia ma wo se wo to baako anasa wutu akotonfo ni kire mom e wo kuma se Mrs. Anoche Plaza Edum Prudential Bank wonmo a na wo mo edi dwuma wa tete so kra tufo buo mom na wo de ema wo no ti afrem 0268419596 0268419596 Dr. Dawood wo adwo so kra pa baabi a Metro FM dan ne wono a na so ye no ye friend Dawood Herbal Hospital wa se bra wo ye be ma wo mo a papa na mema yo enimu awarefo amopa wo bofo mani nkyeremu wo hom afa wadi nro abadwa so da sani bia benya biem na etimi abo ne dada asetremom eye Dawood 360 capsules na se usisi tayo ya wanya sasaburo awoba pe na hotutu ntimi nsode a bomode se wonsabeka bie Dawood ointment eno so eboa etu sasaburo ene joint ya woni nyina etu ase krakra edemam na enro ne mienu no ye kabomu a ye mere topa ye ne ye de ointment no ye de srasra baabi a ya ne wona betu ya nyina ase ede amayen afei Dawood Herbal Mixture malaria de nani eden pa no ya no apadre bi na wo de etu ase we ya ba penfo anasa wo makora no fu abomoden sa obetwe wo ho ade afiri ho afei akwara wonyanya emfihia no edumiensa nya de se nrei wo betimi anom biem 0201681717 0201681717 Kovi Ashanti Marathon Ebaso October hine mebosumene da toso ensoda memene da yeso obi amra ye tumirika pa nyasme so America tentem ene 24 km race ye hyase ene afri Akoma FM ye fie ha ya ne tiasi Kumase Montreso ya kwa wiewie ewo baba Yara Sports Stadium alotimu amoni America tuo no semu ye kuo schools ahodo ankora wo bibia ya obetimi atumirika no bomoden
Saudi wani betrem ewa Akoma FM ye Frontex ye Akoma sia sokwa ye ni city mall no edi eluhwebra na be register ebre no so am wo so atimi edo ho ahye miriketuo no mu bi na hye no so say registration no eye free wo mo a eso asene eye Coffee Vanyo Company Limited wo mo na di coffee organic tiger nut powder abedwa so OA Travel and Tour Midimafo Herbal Clinic Joy V Travel for Jobs and Estate Agency Top Choco Chocolate Spread Flora Tissues National Sports Authority and a Fame Traffic Studios eba ne printing na womo ene bo modern papa media partners ATV3 ena Onua TV dwumadie opese wo so asene anasa openchire mu bi afrem 0246 766060 0246 766060 Nana yebi wa aguna samai was a spiritual problem ni nyina fabra eyeduabo edutuo anase enema nko ye spiritual marriage no fo ni ekiremom na anu ada wodo no soye ma akodi mojafra efiri honom ene ekese edi munya saako nana yebi entity bibia mutintontan emfa emadio betu kwan efra ni kiremo ewo nana yebi enchen mo amuwa ekirikiri nana se free accommodation ewo ho ede mawo eti bra na emom no ba bo aho ompe mamako mamjene ena nana woni magi bia wo ho bia oba di obedie bia no na na dia ba no abeda yesro spiritual adwuma no ye dia ma o magoni jene ne dia nya na nasem eti bomodin na frame 0243134535 0243134535 ya da ya ho ya ba sesia ya ba afrefo madama mo bebem middle now then I eti sa nya no a beba bia me ba ni say you repeat ema ende wo ho but anya wo bayi papa Richard ya ene koye obi fufuro bia said your baby a wotimi force winka sabe man benya ho kwan sa won se baby a na me wo no me nko na me wo ho ano de waka nipa ntamote kakra ana so oba ho nso na se wo keke ona obeda na wo keke ma obi ba na so obehu se be ma we na woni ne hye da mu keke mu kurampo no omo bayi ya wo kire se obaka so na me kwa waje di na me kwa so onyini ampa omo be ya o kire se okay be ma no adenti na wo keke mu eti se be me kurampo aka kire o ne se one wo nya hwi o obetumi aka nipa de Ntia na force no oba ho be time be anytime be sa na ya no oba what say midnight 12 o'clock opon adwuma ada opon no safo nem safo adamu na ebi oba no o diska black akwala no 12 se tam ne de no o hwe akwala no ntia na dwu bia 12 no ba enye da bia o force mpendo do say one me da ba ko pe me ne nda sa me ne da ba ko pe force na mpese me hu se ba ko pe ya no force carry on achebi dabi una obisa wasi ya won drugs na ba ma so na obeda dabi na so ba ma kura wu nimu no so na obeda na obe rape wa wo hye jeans kura so enti dey din kan for so na o ayo ho dan me ba dey din kan ya so oba ofra so oba de ofra me sa oba ana na so shata de be o se me da me shenika na ba ma da na me dabi asamo to bu na yi ano ne enko ya nem me say oba no ofra so me ba 12 o'clock no ebi wo ho a me enye oba ofra so oba ebi enye ni nyina na ofra me so oba me pe force sem no because I charge mu odu na de bo be me yo me pa kire say force na me kan say force no enye de bia na oba ho me pe say me hu say force na wo de ba mu nti ne da so gina ha say na me say ye be fra ne ye be bisa no aha eti da no asa ye ba akopọ no force wa oba no ofra wo say oba ana me kan say ofra me so oba ho a me nim say da yo wa fra me so oba ho no eti that particular day no on me nda ya no ma me say that particular day no ofra wo say oba ana me kan say so ba no friend me me nimu say ba oba one me beda anaso one me nda me si sada na wo for so wo no wo ba wo frɛ wo ani da bi ana me si me one say ba no ba at times bi wo ho of friend me ebi wo ho a on friend me ana me so of friend me a question on tiase o me say sada na wo si of for so wo no oba na wa frɛ wo say oba na wo ya wa say oba na make us metias ni awo kana si o but me nimu say that day no friend me say me mbra no hello 0322498035 0322498035 udi ni baby akasa free hello mana udi baby akasa free tawu
But only something. Hello? Yetio Bama na Yentio, Yabranetia. And so, I think I can make a show in papa, money, you want to move for too much. Think I think I will check a crown. Maybe no can say about Domano. Now, you know, I say, the yes, and we have Obama, some Obama for me to take that advantage. I think money be all more kindness. And I say, okay, but I say, we didn't have Yaka free. But only the Joe, I am dead, and I'm not okay. Mamucha on a better phone. Now, I can't as first case, and from Sona Yaba, they say, Mamma, or Jumay, not a panto or Jumay. So, Tina, Cloud, Club, I think Mamun, and then you talk out women, Colano, at that, something I never say. You can number for my not a woman money and for Naman Chirachi, because maybe about forever you have money to show now. Also be a Chirama. So, you can tell me about months and the mother church or Mundo. Now, you ever. Yamin come with my palm. That's the last call. I would never be a cassette. Oh, my God, tell you until your time and song. I mean, just up on the for the Tamasa. Oh, no, we just we said in God, yes, sir. You can't stop. Now, a man is sure like a crack. Only very much your money. So, Bawa, oh, no, I said, they must call me about my better man. No, you know, because that will be my mother. You know, therefore, we didn't crack. Because in Hakwa for 2 years, we have just another take money. Now, that you get your back when you have a political education. That's what I'm at. If you tell me that man, you won't see one of my mouth, my black and those who don't even cry. Papa, Hannah Brahma Quine, Ama, you my dear in DAC, Mammy, C. Augustina Bedu, Mensma, or on a makeup, come, SCC, fine. A day, MIS, now fashion, as so Epamata, dear Kama, Edishemi, Edrase, Elite College, at Chiwape, was open, and your more I do much night, and I see the number, not yet the better jam. Midi at the Ama Serwaa Sarpong producer, Ishmael Haywood, Nana Kuya Coco, Abapa, Akosia Sikapa, Evangelist Samuel Mensa, Pastor Julius number, Womina, Kabo Moy, did you median Eshon, and I Adam, I'll share yen, our Facebook, as Somankos, ye chacha, Papa, Sabredia, Ebrashon, Akoma Sports, Ghana Yana Sports, Asante Mai, Ajia Tuma, Bushia Penny, Samia Champion, any team, one more at the bar, Abasumia, Yadwa say, Emma Mo, any team.